Nesumini no oni enini ye. Ya bona say uka hwe entie me de ba ha. Bedu ya no no se yemfa nko ye hine ho. Na mama me kwan se yemfa nko me mfa ni die ma wo hine no. Ye koy ma ikodu ya ma me bai. Asam no won kan yo. Won kire mo asam kra de unua Karim Ibrahim edia ya mo papa wu achi no eno de won kan ye nima de kro. Waja efie. Efie na odi jaye no. Wanye wilanto so. Enim se wona enu apa ni. Akoma FM 87. Atakwa medania edan kro. A obetre mu ye nyina ye te wo fe olma ewu ye de didi bom ye num tin bom. Olma ewu achi. Makola meto no imama ya adwuma masa ya hye dan miensa. Minu ba ko, odi e ba ko. Ni eto kes, e wona papa wo som ya wo bo bra ansa na etu aba afro nkwanta. Minu yi wagiri nyina aboso. Ma ko bia me ne megusi se kwa areho. Waje aboso, abro no so wo hia no, ye fa da ba konfansi o ma abrewa. No odi no ongu Karim se dabi. O kan no atwesikan Nigeria patapa ma bona me ko police station foli kurumni eko yenko ekwa ben prensa me twini wana mse dabi me mfa mra nhye me se madwuma na me ma hu mi sa no mani ade ba me so me mfa mra nhye me se na mse dem na be damo muna makabia ebe yie nti momwa na obi anye na so efi no nyo na si ya onyo no top plot no nya ne dia anya ne dia enti ne me de ba me da mo se Karim no ma me dia me sa da me sa ya mu na me ka e ba mu o ma obi a ye nche na obi anya ne dia na bro alo so nya ne dia ise me da bontin o me da bontin ko skiti me da bontin adwo wona me da 8 years ni me na de mo da na me da ba da mo nti me ba ya ma sam yetia ba Karim ade a woye no enye ade a Karim ye no enye woye patapa eno osase nti unim de nti amede ma meba unim ma me wodi kafra ji wodi mi hu sere me Akoma FM 87.9 Kumasi we aha ye fidie machine ne si wani mu keke ye wadwen se wo ka sam na kire wo bi wodi enye wadwen kra se wo bi tie wo ambonten ayesa wo beye mistakes bebre untumi nka sam no said ye wose wusi eka no enu tu wodi yi wani ne ka asam no from head to toe wo papa tiase ni awoyeye ni awoka kire wo ene ho ne manyina akopim se ofri mu ni esi ya Maa Karim ese wamamo ejapade no ebie ohun enya toboase ka nyina ye wadaje e de ma ebre no kwa na se beso a me yanka se meka kire wo enti wodi empre wo ho na yenya sem mu sese wabu mu gyen yenti bibia ase Karim oye hwan woye wunu ya wotoso se woye wunu ya pani woni ni fi maame baako papa baako wodi kani nyina fa kire ye why nti meba sisia maame ma time heba mesha enonom na entumi emu awuntu madedi ani nyina ase emfa free ho emfa ema time o time se wada wenum na ato awuntumi ndi ehuna me yawo ebetutu ni nyina akọ sanso na time mesha no cases no so wojo so akote yawo ebisti immune system no ema wunyini yie oba na abema ya watenka wo fom wadura no abanu ni nyina no mu a etumi abua mo ema enema kekese enema mu hia bibia etumi ye kama heba na famasi shobie mu nyana fra 0244 417669 0244 417669 na ema wonsa enkabi ebi e ba kra na kera meka fo wonom adi ama wonom mesra wada wo maame anasa wo sabe no onye ntumayo dimi wodon kek me hye ma na nim ni so ta da ya ai ko fa o ba bi apatrapa eno ba ni bo bidua eno ntina me ji 5 million ba musa o tumi nya botem me srew don kek one more man obi ase na uni na obla no no obla pe se o kana o ye ya uni no
na msi ujidi nti ọkọ obi abodi ọkọ fa wo ba ne yabo no dia ena woji obi 5 million ode ne kwatena momo efie na musi ye wo eho no mama nkasa na me bomi ni ma ada karimu yi izibu ada karimu ni zibu ti sabre na wo da so te ne ma tuo ba fro kwanta wo o ti atakwa me dan no mo bi ai me ti atakwa me dan ena won so you save nso wo hya wo die ni mu ana se blog dan me ensa no ko no ne de ba ko mo de chi ma me ho na me nam no bi abro no na papa na omo mame na oware omo da so ware ansa na o papa efiri mu 87.9 Kumasi papa mame okoware me chese omo ware ena o papa di free mu ana na o meja ansa na mpese mi na omo ware yenko no mo okay enti e koye ni se ko ba na msi baby mi ntawo ma mfofo ena no me koye se mi ntata kwa me dem na me makola me hia blog dan aba wo sika ni mu na wo sika ni mu efie ni sika me dem na me to ase na wo uza aba da wo me nti ase na me no ntokwa ni efie o so ko na dira ba jo wa tu sika ni ma tu wa tu Akoma FM 87.9 Kumasi inspector o bisata ofuli ko inspector okay enti na wo kasa mo gigi efie ni sika no say na wo gi wo de ma karim sample na woluma wo ho no na obi akura sika kura enye oluma wo ho oluma wo ho na karim ma ti asese oluma wo ha no kura na karim ni ha karim ko 15 years oba na oluma enti me wo se karim ba ya no wo gigi fie ni sika kura na wo de ma no enti wo gi say na wo de ma no ye ni se atakwa me dano Akoma FM 87.9 Kumasi yeah simple enti man ti bia meji 1 million na me de ma no enti wuji obi a 1 million eni pasan wo mo dodo ye san 9 rooms enti okay all right into say 800 with 9 rooms here back from 800 into wuji ana wo de ama no die ti na wasa wuji de makarim wuji de makarim no eya wo hwe say okay me chairman nuafo no obi anya bi because ye wo alima wo ho Yusuf eni ena wo ankasa wonsu wonie wo chem obi anya bi Akoma FM 87.9 Kumasi wo chem obi anya bi nenti die ti na onchem obi anya bidi a mo ne mahwe fie no so for so many years die ti na wo da so jeje a wo de ma no so ofanya den ma ye ko ye ni se sabe no oluma incidenti na me jame na so woluma nshira aha na me jame na so na wo ye adwuma meska ba wonsem nti me na me hwe fie ni nyina hwe ni na ma no ma mi o wo ya wo to me na mtete na ikoba nti me ye ni se efie ni sika no mimi yɛ se efie ni sika no 87.9 Kumasi papa choso efie ni sika no mimi nsom enti very good na mimi yɛ adwuma sika wo nsam me ba ma tomo Côte d'Ivoire me tomo stamina acheke na me de aba ka choso me nesika wo nsam me wa na kintu ba no baba ma nesika wo nsam enu nti na me gigi a na sa ba nso me nua no nso me koba me tomo bag na me de kwa nsuo so me nua ni me tomo bag ma to stamina sika no ko abrewa no nti ni enya adwomboni wo yitrim se kerim obetuma yesa nti afedi onye sika na koba ni se me ko trek mbaye na osaje blog unda se ma ha no na se wo do 60 million we system we system onye sika re ekuta afedi okuti ya me blog dan no de ba ku bi age sister na je say wo de mienu en ono no so te ba ku ono to betra ba ku no de mienu 60 na se atakwa misika de enu kra de enu na mo ma me e wo didi ma ni bidi o sa misika ma ba wa hu no
Akoma Man by one. me hono nti na me bisa mo no me Bisa me say, di man bi obi o wa obedi de said ye kra kese we nya bi da nti no say bi a wo yesene mo that doesn't mean say we nti onidi ba ne bi ni sa na pese okay ana wunua no mo alima ne wo mo maka no nso na mo be no mutu afa ho because asa mo nkwa na mutu sa anamo no e bia no mo nyomu die di de nti ekoba ni san say munia ma no omo aka si akọ ohene ho alima ba ya kan ya ko semu of kan se de oyere fofi ntota na so odin wa ware yawo karim ye ko ne ye hawa ne ye hawa o ti fi o se tia nti one ne yere ne manyina na che mpacho okay wo mfie sen sisi me ka ko be 40 o ke kan ko 40 me nya kola ma ti ba mi 30 wo 30 sen no be 38 no 37 36 or 36 wo boa Obo presa. wo boa me pacho anye wona wodi na chi Mo 42. Wona wodi na chi ana Na chi ba ho asana me. Me mo 42. Wo be ka say 30 something 38 dey ase be na akeka che me mo 42. na wunua wodi wa chi mienu nie wono wo 42 Na wo wo sen. wo 38 abo o pa so de e be say enti ayi Karim wo mfie sen Karim fere de me entimi hunu wanyini pa wona e pain nti entimi hunu mfi obenya be 70 and obenya 70 obenya okay because wanyini yo nkwa asem ko na odi ade na odi nkwa asem ko na odi ne nyini mfa so bi anim I was say me che say enti ase eni asem no mu ba bia what da bonten kwa fie say 8 years isi de na da bonten 8 years oni emegu bonten ma uko dru fie won mo ko invite ke mo ya kra be ho ana tu obi frata kwa medan ni mu na etrem we won ka say wo da bonten 8 years ni tra me ka say asem no de mu ni sa oye we ni oye no manyina ni da bonten ni wife kra frim ama anam se mini babetize nkwala no me first born kra say wo tema wo sua adwuma oba no so ewo mfensi tu obi frata kwa medan ni na etrem ya na yen tokwa ene say me oka anyo papa dai me oka na me ni de bomo na ntem wo fo no na obla pani obla pani onye skantu wodi na mu noso odi na mu noso bra ma bra no na asam na sei bra ma omo kama ne sɛ de se wono nkwa ne mo papa ba enti wono nkwa fa na so omo kama ne sɛ very good omo di na chi sɛ wono nkwa na e pain nti no be kan out pani na cha de na pani ne fa de ni sɛ ko mpɛn fo nya no omo nya sɛ bi na omo tiri omo to omo fi no omo so omo atunwie enti e ho kyere no e omo de na omo ka back na wono anya ho de na ma me so ba so oba be kan so obo se de ma ba so omo ka omo se babu mama ye ko ohin ho no ma me o se o ka tell ye ko ohin ho na ohin no ko ka asem no ma ye ko ya enti se fon ko ma me aba abro ne so so de ko na se Samuel kudi o mama mi ankasa mama si ko o so me ko kanchi se Karim enyo na wu Karim le Karim si ado yema wakwa ba ane akuma mu sam dwumade braso medi Maa Akos na sabre dia woni yet na kwafim se no me yensa ebebo na nakua koko wa ha Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensa sikapa na fe Ishmael Haywood eboye chidom ni adontene as producer nana yawo edi ye ko social media Facebook yakuma 87.9 FM like follow yen like page no jaw comments no ewo ho na fe share ye YouTube Akoma 879 subscribe na emia notification bell na so breso you get notified na wa share ama foforo so enya bi na wonom a share TikTok won so ubehunu yen ewo ho na chese bibia ayekama edia mejeso ene Maa Akos shanenso emame abrebia no etoda na abrabo no eye wo se wakachi a obi ho a eya na otabo ne ho sobo pa na ne bu afu ne ho nanso de makeatra wo na awia ni say don't be upset if your life isn't perfect. Be grateful for everything that you already have and always trust your journey. The more you appreciate and love your life, the happier
you will be sapepepe energy into wada roma enye wa na obo wo ho ena enye ne ayepe ene ebenya no asase so eye sade nyankrompon hyehye ye esi etie enu nti kakra wanya no wo de fa na ema wanenye na ede nyame ase ewo ho wo bu nkompo kokohwe nkrofo de a abre bia no emareho nenso so trust wo jani no be grateful appreciate baby a wo no na ebema wani age emrepemu no onyame be ye sania ewo se wo ye ede amaw ensatia nyinada enyepe ewo abrabemu abrebia meka mesino nsia ebo mprenu dako ebidie abo anopa na ebidie abo anwumre wodie enya moya ema no enhaw ma wani nye because ya wani ema bebre wo ho a wobetumi agina so ama wani agye batade ya hyemu yi akua ni bi akua atade ya hye ni meni bi meni sade wo meme wo no oni ena de ono so wo no mensumini sana abrabo no etie enu nti ma wani enka de wanya ho na abre bia no wani ebeje enra na mikotu post bi no okase se wo mpese wani beje ana se opese owu ntemu a makes poverty efra jealousy uwia na the competition aka ho ube wintem ube wintem ena ye no krepa ema ye ni so de ye wo bia na ebrepemu no nyame be hye no ho ani monyam wan hye no ho ani monyam kura oda so yi onyame se de wutie yi obi hu na akua obeka so yeskani because obi ewo ono akua no dabra ko obeka so yeskani sabe pepe netie obi nya waye na yaya kradri de na chese mi wo menua bemba bi o ho a ye ne no ekwa akodi nkomo na emom no mo amutie radio na fe mo hwe ye Facebook and YouTube no won hye ne so se ye nua ba ya wode nasem eba ye ba kuma ya wode nasem ba ye me refi de di kakra wone ne maame hawa o maame ni di mekai o maame de hawa aha no mo ede abamua amoa Stephen amoa o mo de no eba ye na your first Stephen ana your friend Frida thank you na your first Stephen amoa na ye nya no nti ye bomode anse ene evangelist enko efie ho anope na onko invite ono ene na bushia enfa emra okoto abushia no ekoto won wo fa baako a na ose oye interested pa ti adano no wope ye number na ko afre ya ka kire se omo beba na emom no na wo fa ase no wakonya abayama na ye kakra bi nti na ye frɛ na ye nya no nti no wo ma hye se nyame eye atomo a next week oni abushia no wo fa ne se woni ne wo fa ase no ene abushia ni nyina ebeba na fe ni e wo se ye de to no ye de ato enu nti update no e wo ho no eno no ena no ye nua be ma bi ba ya no no so e wo nkran na oba ya wo beka ne papa ewuo ne ajapade a ogya no wachire ne maame ye ne maame ajapade a maame gya no wachire efie maako dumi ense osade eno so ne free nkran ye ma ye reporter konkran e wo nkran kodi achire o hye abusua no nyina ya abusua no ate ase ya na branch no atimu bie na wa hye se ajapade no sade wo mu besi ache no nyina no wo mo ema yensi anamu no etena mu bi emo mo hyehye ni nyina ema branch no so age penen se na ni age esanse sade ode ba ye no ono so na japade no ananka anuafo no eye no kokwasa no ono so ensa aka ne de a ono so ensaka ne de omokotena ase enti no ene ye ka baby a wodi asem no be free bia no ye wo tiginafo wo ho a wo mu begina ye chie na wo mabo solve enti sa case ne so abrantie no wanya na japade kama ono so ani age no wo beba na wo no ankasa enso aba beka de asi nyina na ode akire eche say mmemme ne danso ye follow up a eno so ye beko akwa eno so eba ye de ho nsem nyina betudwa de aka no edoso na say ye ma me bi ba ya
we yakra de no ejapade de no aha nti wo mo hwe na ebekai 87.9 Kumasi. ejapade de no eni na eno no ya bomode ya solve sa case no ama yenu abema no enya abotoye mu ono so enya ne de na so asem no na huhuru pa ni suban a sede ni suban sitie suban boni bi a ewo no so sitie nti nanka abusua no ye nanka so omo ye ne sakra no anka yi omo fortoa ni nua ma no because wo kura suban boni pa ni nua ma no etine ye frɛ wo mo no sede omu si gye ye so na ye kɔ ho so sede omu si gye ye so hyehye ye ni nyina kama efie no nse ebi hyehye omo maame ya ade pa nti fie ne dɔɔso nti omu yiyi mu obia benya bi ba ko mfa ma de ama bi obi beka so obi de efete we na ha wo krom aha de wo de man sika be ba nti ene se ba ko ewo afrantwa wo mo nyina becha ma obi anya ne bi wa ha no se wunya wa nwurum anya wa wunya tu sa na fe yakọ ebia de chem so de na eno so ya che se tutu no obi abenya no obi anya ba askwa ha de a na se won so de wo ya che am obi anya bi na yakọ ha ne ya cha mo obi anya ne de nti sana efie ni se ye du obi abenya bi ebi wom ti baby a wo feel so better na de aka no na wo de ama han wo didi wa de se be ya obi ankoso ngu ne yam dabi ze be ya be ka se we wo de chem so we kurase we munye sei nti aha de ya cha ma obi a baby afie ne bisi bia obi anya ne de nti asumdue aba kama na efunu no yenua be ma bi ba ha ya ji efunu part 1 and 2 nyamia ya dom be ma na wasoa ne men no wo se me de me mesie me yere wa akra memfa me yere mma kumase memfa ma abusuan enti me de mesie ma de ye ba mu apram na papa ne dirimirika oni na busua aba abusuan ho abeka kire omo se omo atena so pam de ye kan ye na omo atie o se de etie bia omo de boba no ebeba abusuan ho body ne beba abusuan ho na omo ahyeda ma akro ye da no dabi se de ye CD achire no bibia ye kama nti se waje atum se onsie mo hu se maame ne wa abusuan wa ha nti ode ne bebra abusuan nanso edi kan na ye ba mu no ono aba ma na ama abusuan aba abehunu oba na abusuan ewo kumase ama se ya sumdu aba fia obeye eda omodi beba shene da ombeye ye ni nyina bibia kama ama asundwe ayede aba nti eho no de eho no so ya ayede ya wie kama wo se ya ka kire mu ye se wo de wasam ne ba ye nye se ya ka asam na ni ye jato ye di akire ye ni sansam ni mu ye ni tuam se de ekobia se ye hwe ni ye di ye ye de atu ye nti sa na ye no ya ji efunu a ye besie ya ade na ya safa me ko video ba ko first one no ejapade ne de no afi na onua ade atumu ene enua be men sick of omo share TV no mo nkran ne regions no ya ji efunu de ne ya ka kire mo ya ji efunu wodi omo de ba ye no ya ji efunu sa so ne enua be men so ejapade ono so mo share bibia no mo be kai no eno so ya ma busuani nyina ya busuana se ama ya wamache ejapade no ma yenua be ma de wo so wo so nya wo so enya ne kama enu nti eno so sa case no ya solve e de awie e won cry ya tumi ya solve e de awie sa so e na ye maami bi a oba ye na wode na asem e ba ha na ya jeje kakra na ya de ma no se onfanko na ne nine no na oton wachi oto ejani ne to ena ne nine no eka bom na nantu ne sre no aka bom wa chire na ne nine na aka bom no e wa chire oto ejani ne na achi ene ne sre no aka bom ama afa de wachi akra
na offer steps na no wedding video no ho na mo betumi e dia to so ama ye tewtewa na chese ye koye nim nti animu no ye ka kire say ye pe bibi kakra e dia ma no dia koye bibi efisa oye kunani a wo sa hye dem ansha de besie nya papa nti wo so obetumi de nensa ye bibi nkakra nti ye etiefo adaroma omodom ye boa ye ama me ne fa nkoye bibi nti mo hwe video ye da so a ye maame no sika na ye de ma no wankodi ne wonanum wa ko ye store kama ni bidie na gu nanim no bidie na gu nanim wa chichi bidie kakra wo chese wa so ne wabubu ayinim kakra no papa sai ni pa we wo bua no chese wo bua no a wabamu mu dabi wa ma ya hu se kitwa biensa ono se de tie bi ode ne nsa betumi aye bibi na hu se ye kra na ye dwen ekwan a ne nan no se de asi aka abomu no a doctor for be boa yen na ya no surgery kakra ma atimu ama na etumi ananti ye ka se won ko hospital na onko ye actual amount no na o se animu ya no obetumi aye bibi nti yempe bibi kakra ma no nti na ye de ye nim se nanum na ye bia wo pe se wo ye kunani wadwene ne ho so mo aye ye kra de ka se bidie nku an fa bidie be 15 20 30 bucks na won hye obi a won chichiri bi ebi be yi no bottle na bi so be fa na chichiri ne kakra bidie na chichiri asanya mame na ya de waya de we say no wo mo abi na wo de boa na enya ya se wo be mani bibia ono pese okoye no obi wo ha we wenyeska o de kwakoto no we ni kakra we de nansa ina asa by we die o hwese de situation ni sitie ni etiefo ada Roma Yesu kire wo mo abre ye kakra o mo abre ye bi ye de ma no so a wakofa bibia kakra Sani ye adwuma e ba ne se ya ne so ya ye homodwe na etiefo ahunu se ampa ade no so omo de ma ye de ma won na de wose ye de ye no ye de aye wo de akoye ne kama etiefo nyame nhira mo pa sufra mu a mutie ye yem so ye mu animu ase da ye ma mo sense form ne wose ye no yenso ye be ye amamo so animu abe etiefo am ye hu se eni penti ne nipa wo ho enti ye sufra o mu se no moje ye so sa na ye ya hoho Awurade nhira boto bia sika bi free bae nyame nhira wo mo pa ye fe nyame nhira mo amen. All right, Akuya, na say update e wo na ye dia ma etiefo nti ye ka kire wo se wo so ba bia wo bia umu so de ne wo ho umu de ne wo ho nyame adom na no bai wo se opese o twamu akwa ye so onko boaboa ne ho enu nti na ye enko ye na omu bekwa omu ko akra no a na che se o mafa na wo maji omu sika because ni pabonefo e wo biase na che se o maji ko nti umu so de no ye ba no hole in heart no ono so edie no ewo ho ya bibia aye kama okay nti babia wo bia no ebia na wo so wo problem ebia na wo how ebia be ma na hwa akra na no wo nu edie ne no me say na no Friday no na general manager ni ha kan ye ma ne be pata na general manager na nasi wo pento pata nke be ma na pata ntokwatrofo ensu ba tan nyina na omu gira mo ye videos ni nyina wo ho ya pata ntokwatrofo na mi se sa da na chapen no na omu wo ho enti no na manager ni ha enti ya bere ye so ye pata ntokwa na enye ye kopo manager prumu na frɛ ne bra na sa ntokwa we die ya boro so ko gina fifi ya wan hwa ya hweme so toro misi ye hwi ye nya yie atiefo de see behind the scene we say manager de macho enti se wo gina mu a fifi wa sa no a ye hwe na o be ya yi sa na chese ya frɛfrɛ yina ba ba ka ho so ba ba ka ho so mu bu nka so a wo so opene na no de ko be pata ntokwa ma na fono no pa na ye me yaso ni na eye mahomti o eye mahomti na ye pata na nsu ba tan ye toyi nyina be ma ne yiri na wo mu gyina mu o me si afa adwuma na furu mi
na ye ka hwe be patade de abo adwuma na from na ye ka hwe ya enye yie wa ye DNA nyame adom wo yire di nokore enye ma nyina na di nokore enkola mienu mu a wo senya wo dia emu ani guase wo gina ha na waka wo tumbi ko na adwuma mu nyina ekoka kire coordinator se mehwe wanimu a ankora yi ya wo dia ama adwuma no nimu ankora yi ya wo dia wo de sa oba we ya fasa kwan we nyina so ni aye die ne na nyame adom wo dia oba na mo adwama die na wo sa wo ye esese wo pa chew brafom na wo sen kan koto dwegu fu na wo pa ba na chew wa ya die den aye do ho wona ni so ye obofra na hwene ya e ma na hwene chia ne se ba koto wo tiri ye next time wo sia ba foforo de ni die okra wo tiri ye wo yere wo ye nti de ye ne se no wada ne ho no de kakra bon wati ko pawo we no see when so ba ko na ye na ka wo de ka ho tim because they wo de na famu no ya wo so ugina ha nkura we die me hwe mo ni sofo se nkura we die eni me nkura die wo hwe wo mo ni mu a se de ye sa na de na ba men ye ka hwe ya fa mo ma hwai video na to so no mo ma hwai enya asam ketewa ensuo mu nyina na ye gina ko enya asam ketewa adam susuo toye papa ensuo so toye ni nyina mu ya pata ba me ya wo se da wontie o mie na no kran kan je le DNA results na chi no DNA result na chi behind the scenes ye de mamu no asam nya asam ketewa ba me si won ti ase kom ko gina mfimfi no ba wo mu taba ensuo ni because ensuo na to so no mu gina mu ensuo ensem sisifia ho ni ya pa mo cha ye gina ntokro mu pa mo cha ofise ensuo ba tai dia so sene ye fedie no mabrempo na fedie ye ho hwi ye nye ye mi se ye free ha na no nsi ekobo efiri se ya pata wo mo ba bia enye ye na esese ye de oba no ye mo oba no hye ba bi na ba ma no ye ni dede nyina wie na wokọ ansa na ye ja ono so koya manako nti ye tata ho ene ye hwe wo mo ma ko na gina nsuo nim no mi gina mo na me ba ko na me ye ndai ene o gina nsuo nim enya sam ketwa adane nya asem ketwa we dey say ya ketwa mesi wo bi ne to wo so wunya ni wo so wo nya form ne de wade wo so wunya ni wunya ni chese na wo draw so ya ba ko pe osinya ya ba ko pe ni wo sha wo ngoro da ma mi sie na chese jai eto no wuni e na oboso no eto no memfa ma wuni Mfama wuni ende me na ya adwene na be ma no ko be dia ya na ye ka bi na ago so eti no na odidi na chi ye ja no kwan kura no asaba nti mu de mu pefu ayi no mu benya ni nyina ye beyi ni nyina di akire mo eto no wunya ni o se ye form ne ye de wa ni ja wunya ni memfa ma no pai no memfa ma ampa so ma ne mfa ma no e ma ne fa ma no manager me se na no ka be ma manager patato kwa no efifre battery si you want to go see last Friday se manager so pento ka ba furo no afedi me se afuro mi wunya mfa ma ade anu nie mfa ma si wunye wani be hunu kenna so nansi ho memfa ma memfa ma we atuoni nie memfa ma se ya ye die na wie oba na de nkunim wadi nkunim be ma no so ani agu ma ko nkunim de wudi a e ma wo hoto oba de nyame ye wadom na wo kunu adwene ye ne ntantasa na nyame ye adom na wadi no kura ma wo kunu sei a esese wo ye homodwe nkunim de aba die na results ne ban na enfra ni mienu nya be ma ne de me nya sure se sa break ye wo speaker ye kasam ku betutu ni nya e wo dem ha na be ma na ko be ye de sini sei yo be ma na ko be ye de sini sei who say from day one ono na ahwe nkwala na abapem sa amri enti nkura ye ti wo mienu mu a na nya be ma ne de a anke enti se wo yire di no kure se yama won eno na ye ka se na wasem kobum kotodwe no pa wo yire chewo na asem de na asem kro enti so tro ko so wo studio ha
and then ye bob ya pampamu an se ye bona pampamu studio ha na je say and ye was a pastor Julius e mema na aka no eba na e no na pastor Julius okon ye no afede o ka che ne say nya abotre masa nya wo yire ka no eye no kore enti nya abotre ma no onte ase enti na ntokwa asi enti se wo hwe na wa adwe yon tanta ya de be fa na manaba enti se wa adwe yon tanta se yia bomodi fa wa asembra na wo se oba bi wo hokra so a wonim se ba no wo ne be ma ne wo ye enti se wo ne ba be ma ne wo na adwe ya ne se nya ne dia wo ba no tu na mo bra di ye ne no ya ba ya ma free no na bi obi ka se ye boa ye free se adane ye je wo musika anka obeka omobeka ya nye kapre ye tu mu se wa adwe ye wo ntanta te sa brantie yi die yi a obetumi de aba na oba no so be ma no de wo fa kwan bi so nkra ne nyame dia akra ne nyame dia eno so fa bra akra no onhwe be ma no nhwe akra no na so no dia fa ne bra wakwa akwanyem wo ba te se free dade no wo so wo hwe no fa ne bra next week abusuafo ni nyina eba ye tu fie no no wo bi ase wo no nyina eba enti ye wo Kumasi Asukwa ye ne Kumasi Mall City Mall no na hwe ne mo o ba na ofo mo kwane a ya frɛ 055 260 1529 055 260 1529 eni abema Maa Akos ya mame Emma wa ha meje so dodo ba fa be ma 20 gram na apom te san adumara kwa Maa Akos ya ayeti amuyi ta yo akomati for awiabre so ye chiachi amunyina ejiri se Nyankopon adom obibia ho ye saa so ne de Dr. Nana Waterfridge enchia ene Kenoga Herbal Clinic enchia de mobia yo anopai de ene awie ye bedi nkomo kakra afa yawo ho awo asem na meken se niema bebre na esi adasa kwan ma awo ho be ye den emaye se wo yo ba ububu nsa wa abra bosome ne nso na wasa ebu nsa bi me pa chotie me ye pa ubu nsa ka wo se bosome ne bi a nsa bu na sa aba no na asa ye den ababi yenso da bi akotokwa age park ya boso ya de ha adwene ye pa because emba bebre ho nom kra sabi omubu omo nsa omo ntimi nko nipem because of eniema bi a sabi efri omo ho ba no enti emo feel comfortable te ba sa de a hye ne so say yare bi na chesa abobo eba me pachopi na ansa kra na mekokoso abobo symptoms ne causes ni nyina me pacho jinambe na bre ya so ye Kenoga Herbal Clinic ye wo stress adeja pacho free was 020 020 20 40 053 020 40 053 and I say 027 83 73 018 027 83 73 018 yo Kenoga Herbal Clinic asem na making na yewo esreso adeja ufri krom na eba wo de wo faka wo kejetia ana se adum eye police station honoma obesi wo Ophelia Junction esreso Ophelia Junction usia me pacho taxi drivers no on catch on say me ko adeja na mesi wo Sakura Junction usi Sakura Junction na Kenoga Herbal Clinic upeja wani ube unsa abronsa kese fefe kama hona ye clinic no wa ye bo adwuma dendenden eboa adasa me pacho say wo yo bi say diabetes yare hawo unasi peja wodon se mia so se ya natokro ababedem udidi ana wanumu ato afesu udidi wi ana obosa afono hye so se bibi woni padua no ma ye frɛ ne insulin no na echi enuane no se bia wodi asikyire ana se wodi enkyene a insulin na eje saa ne ma no na atwe na ye nuane no di ama wo moja na afi amo ahode a yare fufuro bi bebo awura ni padua mu a na nka afight no but ekoba se insulin na no be ye mrede a na chese yare bia babia betimi abo awura wo mu eba saa dia na chese yare friend diabetes e de ne ho ba bagim e chese wo kidney no ne eye o liver sabo ne obrebo no ni nyina so be ye weak na chese diabetes no aba bagi ni padua ni nyina ye den afa mo eba saa dia na chese ye kwa kotwa wo nan iti ma me papa wotie ma wiabre mi di nyame di sra wo se wo experience saa ne ma we bia bomodin se wo de wani be kire Kenoga Herbal Clinic Kenoga Herbal Clinic espresso adeja Sakura Junction
afei so woyɛ obi a wo experience ɛyɛ ulcer yareɛ ɛhaw dodowa ulcer peptic ulcer wodidi wie a woyɛ funu ɛyɛ wo ya wandidi susu a woyɛ funu ɛyɛ wo ya na woyɛ funu mu samforo da bia na woyɛ funu mu bɔ mu kuro mepacho pii fa wani kyerɛ Kenoga Herbal Clinic Dr. Eddie Nubna ehahama ennua hini a ano ɔnam paa yie yɛde bɛka no wanya wayaresa ne nyinaa ne sɛ wohwɛ mmorɔfo no deɛ a when it comes in terms of technology deɛ a mmorɔfo no di ka paa yie nanso ɛba abibiduro anaasɛ nnuro ankasa deɛ a abibifoɔ no so nyame de akyɛ yɛ paa yare bu hɔ nom a sɛ kidney failure ne liver nyinaa mo sɛ yɛ ni anu aduro deɛ ɔbɛka bia mɛsɛ si ne hu agye sɛ bia woyɛ obi a wɔne gyim orthodox medicine but wompɛ sɛ wobɛtry natural herbs no sɛ wopɛ sɛ wotry natural herbs no deɛ a fa w'ani kyerɛ Kenoga Herbal Clinic yɛde yɛnnuro no fa mfidie mu na afei so wo nipadua no a wobɛbaa no so no yɛ diagnose ɛfiri wo soro bɛsi fam ɛnyɛ sɛ wobaa yɛ a na kyɛ sɛ yɛde aduro no aka wo yɛbɛhwɛ ne ayɛ wo labs yɛhunu sɛ dabi yareɛ no wei ne kɔfa baayɛ na wokora mpo wode diabetes ne baayɛ nanso wei so ɛka ho na afei Dr. Nana Watafrigya aboa wo na wanya wayaresa mensi so bie mepakye bi a woba a frɛ yɛ wɔ 020 40 053 020 40 053 anaasɛ 027 83 73 018 Mrs. Subiema 027 83 73 018 Espresso Adeja for 15 good years ni ɛna Dr. Nana Watafrigya anytime Herbal Mixture dwumakuo ni nyinaa yagye atom mepacho pi ɛno no kyerɛ sɛ wiase nyinaa agye yatom di a na kyerɛ sɛ wo ba yaso yɛ hɔ a esuro bi anya de enimu afei so yɛ nipa a wo experience pressure say low pressure ɛyɛ high pressure wo nam akyɛ sɛ agye sɛ waduro ɛka wo ho mepacho furniture Kenoga Herbal Clinic afei so sexual weakness o ye be ma wo di si ano wawai o kopem ano asa aba wachi no akosia crate so no mo adwuma bia ma akosia mo ahise kurafo to ma asem ni nyina na waka no because oba na asiesie no ho pa twen wo kunu so ofura adwuma eba na kyese ye dimpamu agro na de anigye abafie no kwapia ba na kyese o de abetoto apapa so se ya bema ne de okotie no obese eti we ne de mesre opi se wo ye bema na niema nkoyie wo mpamu di a mepacho tutumrikafo ani kire Kenoga Herbal Clinic ame wase bia metaka se bema obetimi adanda ni nyina bi obeda wafa no wafa na afi wadai ya na wotimi butu wo de na kyese wo nye bema ebisa no sia ne bo a ukokudon suru na be bonka ye se ko masɔre yɛ gyina so pɛmɛ ɛno na kyerɛ sɛ woyɛ bɛrima nti wotumi sa da ahomakye butu wɔ deɛ a na kyerɛ sɛ nneɛma nkɔ yie mepatwɔ Kenoga Herbal Clinic woba yɛasoɛ yɛ anaasɛ yɛ clinic hɔ a doctor bɛboa na wo so wanya wayaresa afei so bubuo yare ana adwodwo yareɛ ɛyɛ stroke kyerɛ sɛ sesei no wohunu sɛ wonse ye otitriti onan ye otitriti a kai hunu se sa ne ma we nyina lead to stroke nsankyerani a yes eda di woni padua no akyerɛ sɛ wanhwɛ ya stroke beba no krepa Maa Akos because basa moja ni ntimi ndi afuru sane ye e wɔ ni padua no enipa bia so no ka wɔ sɛ ohunu sɛ moja no ɛkɔba sɛ ya na sɛ basa na fa bia wo tena se no aka wo na ato so afa obeyi na asi wagye so de na pempem ho saa obo so a wo tena se no osɔre obetu na agye so de na pempem ho saa naturally say we need na symptoms of stroke to me patch of furniture Kenoga Herbal Clinic ninya wayaresa afi so yare bi won ma moso a emane nye se yensa ewo yase no kwasempa if you said drobo a ye de kan okra na wo treat diabetes no na say ye adwuma fofrom ewo nipadua no mu etimi patch opi Kenoga Herbal Clinic mi see a number no so me no ka say Dr. Atnase a o hwe ayarefo no nsia pepepe no atena se kopem na nwumre no nsia afeso ye adwuma firi dwada e kopem memenda kosi adanko a ye ka se kwatre kwaso obefra untuma tie ni din no kra Maa Akos na doctor so se ye hwe aduru kra de ba ye time a
time hair But baby yes. malaria Yes. obi anya yade dana no malaria yade dana no time time se watumi de adura we ya betu malaria yade ase Yes. na what the clinic aba no aka cho say obetumi asaw yade a atinye be na asɛm no nyinaa na Maa Akos ya waka no asɛm no nyinaa no waka no because for 15 good years ni 15 years na Dr. Aje Abaso body bebree sɛbi ɛyɛ awɔ no ɔwɔ ekran pa 15 ne ba no kyɛ sɛ obu ne sa 12 years kra ne bi etimi pa kyɛ sɛ ni Maa Akos yɛ kan wo gidie wɔ no mu na uti Akoma all the time na kyɛ sɛ radio yi sɛbi yɛ metena so mɛka nsɛm hunu bia yɛ dɛ ɛwɔ ha frɛ yɛ 020 20 40 053 020 40 053 and I say 027 83 73 018 027 83 73 018 Kenoga Herbal Clinic Espresso Adeja Sakura Junction me pacho ye twen wo bra na beje wa yaresa bomodia na ko na ekoje wa yaresa yesi se woda na afo asabe unsurota sabe pepe se wo Kenoga Herbal Clinic e unsuro yade no kre no anse wa bomodia na wo de atu ase de ma wo nyame nsira na se ne be senhia okay aha Akoma 87.9 FM na fei Onua TV mede de Maa Akos Akoma mu nsama fei yemra ene ye case ne so na yiyi wasomwai na nsem sisi ebe jo jo free ne ba twerebo yo na ewia yi ma ko wie de me de asempa nenam me nyaka akwehia 30th March 2020 ana me nya akwehia 2023 na me be hia me ofa eye Charles Darabo ana oka kire me se ne eye me no me amefa menitu fam na mehwe nkofo bebre nya akwehia omude omakọ hospital omanya yaresa omude bi no makọ bebi omo kire nan omanya yaresa na de ntira me mede no 3 years ni na me nya yaresa enti me ye madwun ye na me bepa busia ne chew na mafoma busia no na me frɛ me mame ne mame bra na bepa busia ne chew ana me se na de na maye o se anu na waka kire me no se me jetum na se me frɛ me mame ne mame ba na se bepa busia ne chew me nanu po se ye ka se ye de ko doctor na doctor be operation hospital be operation crampo a enya de be operation be sori ananti se o be operation mpo a omo ni ko be fa so na o ma operation amam ana me se yo ana me frɛ me mame se ma ni ame wo bra na aka ni o enti bra na me ko pa bu se because 3 years na me tina fa ko no se bi na enkoyi mame ana me mame bai ana me so de bi ade se me ko pe mpemfu ana me ko bo na Abraham eye ye wonu modukru amane se na me ofa naka nti me sre na ondi menim na ombo am na me mpa me ofa no mo chew na me hunto me ana na ne se yo wati se me ofa ne kasade a onu so ontena se na obetu wana mo ana na no frɛ me ofa ana me ofa ene ne nua ba ko onu so di Kofi Darabo ana omobai ti omobai no me ne me sofo ene me papa kuma ana yekohia wo ahemfie ne nanane ne na pamfo ana nanane di asem to me ofa ne nim so braya sana wo ofa se jo akani se wo se wafuma ebusia ne to bepa busia ne chew nti jo di Joanto Abraham se membo an na ompa busia ne chew ana me ofa no chase ne se ne nuanom a omuwo ofie no omu se omu nya ye ready se omba be sha me nkua e wona nanim se omba be je me chelpa na tum nti se be ye a se omu beba na oba je me chelpa na de se me mame a owo me ne papa owo me omu ba ansana omu se omu obibi a ombeka se omba je chelpa na tum so a na omu je atum ana me ofa me sofo no so se bi omu ye me mame mu se me mame ndi wonpo a se omu ye me ofa nti omu ye mame ana me papa kuma so di meti nti se be ya omuma nenka because baby abe papa ni mame wono ebe omo fi wono ma ba no so ye lorfe nti omuma nenka asem no me ofa Kofi sorry o se debi
nanan ma na me frɛ papa no ma me bra sɛ me papa no ma me ba na sɛ ne bra Charles no ma no kwa ma me 3 days mbɛsɔre anante ɛnyɛ sɛ duru anabia ɛnyɛ sokposale mbɛsɔre anante ana na bra me so ende sadia ende minje ntum na me frɛ papa no ma me bra na asɛ me wɔfa no ka no sɛ bi ɛyɛ hu kakra nti me ma me papa no ma me no mo bra ampa na me tunes afrɛ papa no ma me ana mo bai last year September ana mo bai yɛtwa ho kwan ase na ka bɛkɔ ka asɛm no me wɔfa no delay 1 month yɛntimi akɔ ka asɛm no na wɔfa chance no yo o delay for 1 month yɛntimi akɔ ka asɛm no mana my TV no frɛ me papa around 3 o'clock ana ka tell me papa sɛ papa mbra no ana papa call no na ka tell me papa sɛ asɛm no pɛ so yi asɛm no fit na no ho na onyo no chance no de asɛm no kɔ na no nti me papa mbɛbɔ mama ne na me na me de asɛm no kɔ mana na nti me papa mbɛbɔ mama ne yi asɛm no fit na no ho na nkɔ kan ofi ana me ka tell me papa sɛ debi minim di wi me ofa no muti nti asɛm ne ka me kwan de a nkɔ ka ona na no ho ɛwɔ mpemfu anim because mfiti asena me bɔ na na man na ne ka kyerɛ me sɛ obisa me sɛ me wɔfa no mu ba na sɛ ɔmo kyerɛ fumso a maaya na bɔ ne maaya busia no na sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo begye me odwan po a mbeti metua na me so nana sɛ ɛno na mbe sɛ ampa sɛ me ɔfa no mu sɛ ma fom busia na sɛ no mbegye ansa na me ho atɔ me dia maaya ready mbetua na me ho atɔ me ana na sɛ yo nti asɛm we yɛnkɔ ka ho na no ana me papa sɛ debi na ɛyɛ busia asɛm nti me ma ne nku yi asɛm ana me frɛ na me detu na nanim ana so ma mbɛsa ma me wɔfa no ma no ɛyɛ dwansa na me de bra no nti sɛ Charles me wɔfa no sɛ ɔmbɛ yi asɛm no dia me gentum na yɛn ne nkɔ ka ofi sɛ kɔ ka ofi ne nti ase anye dwuma me nsa fa asɛm no de nsa bra ne biom ana me sɛ yo ana yɛkɔ yi asɛm na de kɔ ofi yɛkɔ tra asɛm no so ofi no mi wɔfa nti ma nkyerɛ sɛ obi adwo wa bi a wakum nipa ana wakɔbɔ kro no bi ana wayɛ sɛ ne se ana ka bɛda busua no so nti ne mfomso a wayɛ wanti ma nkyerɛ na mbom ne ɔka ne sɛ me sister no mu a me di omo eti no ɔmo akɔ awale na ɔmo abɛwale no ɔmo di ɔmo nsa ne ade brɛ papa nkwa no ɔtena sa ade no so na wodi wambɛ ma obi ana ade no so yɛ me no so no me papa so ambɛbɔ mama ne sɛ sebio menya kwehia no ebia ne kwan wako a ne ebia ne skasa omo hwe ni se papa baba ka bibi na so papa so amba me ka hwe nti ono chase no ka se me mafu mabusia nti eye mo na mo pese omo de boa me nti obefre ni nuanom na omo aye ahomboa na omo de aboa me omo nya kasa to papa so yo watena ampa na ne skasa nti so omo be boa na omo boa no na papa na ono sa na chi osakoi afi baako ni ma frɛ me wɔfa no ɔmfa me kɔ me a etwa mu na ya na mu bɛyɛ di ma me pa me kokofodua bɛyɛ 3 or 4 times na ɔmka sɛ na ɔmbɛyɛ me operation by ska ɔmka sɛ ɔmbɛyɛ operation so bɛyɛ no twice ɔmbɛyi dompe na wɔ asɛm sɛ ne nyinaa sɛ nti ɔmbɛyi ne nyinaa na ɔma ahyɛ foforo afi de kotodwe no so afi de if ekɔfa ska wɛ ana me sɔfo no so dabi ɔno so ɔbɛboa because tama me gyina me nan so no onimdo a me yɛ medwuma fa ana me nye obi a me yɛ akwa nya medwuma fa onye sɛ nya medwuma po me adwuma a me yɛ na wo yɛ de adwuma akwadwuma na me yɛ ana me safa nsa ɛtɔn ana the way a 5 years na me tena fa ko na ɛha ɔno so because sɛ me hia bibi a ɔno na me frɛ ebisa na ɔde ama me nti me sɔfo no ma me 7,000 sɛ busuafo no se mwa na mo pɛ sɛ ɔmo de boa me no ɔmo fa nka ho na me fa nkɔ yɛ operation no ma frɛ me ɔfa na ɔmfa ana me sɔfo no ankasa so sa frɛ me ɔfa no ana me ɔfa no ka tell me sɔfo no sɛ obi di niska bi bebre na wɔ saa menu ma saa week na sɔfo no de frɛ no sɛ obi di niska bi bebre no nti sɛ nipa de scan ba ɔde scan yɛ de bɛsɔ scan na ɔde ma me no so ebedu be say week ni si ebepe so for no friend na on fa bio masa 7,000 na so for the man no me de twa kofodu akwan sa my scan sign operation so man ye up to now me ofa no so say omo nka hwe ana nanan so masa friend na bo na mane so ye koka asem no wie no say ni say na ade no ko
me friend na ka se me obe frɛ me ofa de bia me frɛ no so obe frɛ me ofa na so me nti hwensu mfi no se bia me ofa na ka se bia enne ana otena e bia me do e bia se ni se me nti hwe up to now nti me de chelpa ana de se na ba betum anim se kwana me ofa no di me omo di mafa so ni na omo se mafa mabusua no se bio me ka me kwan de amajatum se mafa mabusua no ba omo ka se 3 days me so nanti 3 days so me so nanti ye ko ka se me last September this year afi we o minti afi 1 year pepe me so nanti afi how na na ekoso se me na so no se asai wona ina de se me manu po se me bie me na so se kwa manu po mu ntimi ntena me che na cho so wo yire wo ma me wo yire wo ma me wo 5 ono yire na tisisi a ba cho yo ana me manu so se o mu ofi o mu ko Akoma FM 87.9 ado yire nya adwuma adwuma o ye no ma ntimi enhwe wo nyina ensa nhwe wo nka ho okay nti na che se eye dwato na chewpa na odi besi yeso no yede ama wo fa no okay na to say 30th March 2020 and we nya accident no one na wo drive ana da bi na mi de motor ko efum na car ko bo me okay all right na car na ebo wo no car run no any the other bo wo no mo wen dinampo oh hit and run car na dina na eye hu wo mu kra ne se me tama miracle efum no me hu se car ba Akoma FM around anopa 10 ana ade ne ye me mframa na ebo na menu so yetum me hu hwebium menu so tene me da nsaum government hospital the driver taxi driver na oba pie o mi so won gwere na ofa me no no so no ofie ye kra na se ho ewo dreading nyana wase ho nti me kan wo doctor hospital o mu bisa me se den na ye me na me so car na ebo me ana taxi driver so debi tama onu no de ni car no si kwano no wanhu se ka bia betwam ye nti se me se car na ebo me anya no kra ba me so debi ye car na ebo me ba taxi driver so debi ka bia betwam ye ba adini happy anopate but omode wo ko hospital no doctors na wo mo hwe wo no confirm se eye car say na moto na mekita nti yakwansia na ba me nia me di meni hu na meka ba akwanse menkwa na ade ne to me manfa obi anso ndi manfa obi anka me nti dan na seka na bowo anase bi a wokra wo moto no na bi a wode kwhwe ba bi a ma ne ba sa dan na wo fa Charles no ba beka say boni bi ni wakoye abushia no na wo mo ye wosa ma nsem de sem me ka se me kan nyina ne de eye bebre me kai 2015 na me yejuma okasoa na me papa bi juma na me ye no papa de no enough condition me ma me pen ni kun film tinanka ya nuanom nyina ye be ko ne yakobua ehie no by papa na me ye na juma no Friday na mkwa koyi efru no papa no so ade so no ba site wansa na mefio papa na mba sa Friday no Saturday no so no papa no ba na oye by late or by around 12 no ana me fi ka so na omo ye yino wa ade so ana me fi me ne me re fi ka so na e ba ade ye me do ade so no omo akosie ni panu krampo ma yinu gusu krampo ana me be pie pe na me chance me of chance na bi sam na ejo ba de sam na wo be yi ana me so ofa enye mi o na papa na mi ye na djuma no no o ma ye leti sa mi ofa no bi na no se na kan papa na owu da wa na ka bare sam na me ba be se na na ba sa yo ma me pani kunu dem ye yo ye na wo ye ba cho yo ye mi ma me pani kunu we fim na mi so bra ya enye me pe na me di ba bare sam na nipa na mi ye na djuma nipa na di le mi o eyi na si o me ofa sorry I start so do me na me bebre mehu aman bebre aman pan se me mehu ne me nhia aman na no no chance no sum nya me owo so wose wa anya dan a se me mambre e wo wiase amabe ne mehu amane aman na wo hunu amane a onu chance no sum nya me owo so tama odi kasa sempo ne me mame owo me ankasa no otewo me ne na tewo ene me sister mpemfo nyina omotewo ba anipa okana tama me of an orican mrs yes sister pen pe ye fene suzy onu pe na oka se oka pe so ye de sumo de atwam
Okana Mr. said yes mo je twam but me mama owo me so no ote no nka hwe that time na me so me de mani to mama ni me so there be me mama wo na no of ni di bra ne kasa nti e bi obeka bebi a kire na so mama so anka hwe antere ama ye fi na se no ana me kubo mama ma uti ona wo bra odidu me e wo yi ase nipa na ye ko sin nyam na me kubo nipa no na be mfum so be na me maye se bi yi de se bi se me bia se scanner omotwa ma ye nuanu mpo se na me ballet se ma betu amede na mfum so be na maye ma me so me ntwe na se ye omopo yi na omeko asem no be frɛ asem no na omakoka be pim ne wo fa no why ne boni bia na aka yi wutirim me ye ne boni bia waka seti ya no me nkasa so ntia ne da wujidi kai wutirim me jedi pa bia na wa no akwa akotia no me ne nimpo anya kasa mpo da woni obi nso nkodi nkomo enkofa ne ho asem bi memu nkoka asem bi nto ne so debi woni ne nya ntokwa nyi da to won samo ne da won fa wo fa na de da won kasa ntia ne yere ne ma because man tena mo wompo enyin mi ofa no mentena me hu mi ofa no me yesusu na me ma yi ne yesusu ana me ma me fa ye fi ye na ne ne bra no mu ewo de kwa igbe nti me fi igbe by 2012 na me enyi na mi ofa na me nya me ne net na okay all right nti ebra accident wunya ye no a eduru ba bi na oyare no ekwa animu no ena wo ma me mo ekobo na mane me ma me na omo ya we because me 2012 na me fi me ma me mo sa ba me ofa no mo na me ni ofa no mo na ese ekoba ko so okay it wunya accident na wo ofa ya we no ya we okay no ya we pa obesra me mpo e wo tama ye de me kokofo sam food transfer me se me kokofo dua na me nyi sika kokofo dua na mo de me ko ma fiefo no obesra me e wo fie na ode 50 Ghana de ma me yire Chaupe ni mu kwampe kwa pa chao no oka kire me papa ni mama se sa daddy na odi 50 Ghana ma me yire na nya ni yam na odi scan ma ade wo sere no na me sere no so na me mbisa na me ofa so me mbisa no once come once kwampe okay na ebra edi se wo kopa achewa edi ho na wo kopa achewa because se onye boni bia wuni bibia wugina so de akopa achewa ma ko ni tia me je sa chaupa no tu ni se me ma me pen ni me ma me ketu ami no manya kasakasa da o ma me pen ye wa ni me ma me ketu ami no manya kasakasa da enti me ofa ne ka se mafum ebusia no wan ka se mafum no o se mafum ebusia me ba enti o ma me pen ni o ma me ketu a me ba ba hwe de kofa kasakasa ne ba ye ne adekode apote a wodi eye wo mo aha ni ahwe se ho na gina because wonya wo ofa ne hwe no so wa ya ebusia no bone dia na wo so watwene jikosi ho de ne ye mehwe bone kro Akoma FM 87.9 Akos na promote nyame adom your colors are beautiful mambro fo abawie colors na fe pa wo ba se mo se wo wi Italia asa wo ba ntira bro fo anya goro oba papa mi wi abu me da sema Akos yamatiefo nyina aha emo bibia akwa ba edipa akoma mu nsam dwumadi somedofo mibusa sa ompo no emuti sen megiri sa waje mesu ofie se nyankopon adom ho ye papa enenso eya wada eda fofora nyankopon wode adom yen na wotwene kose yo na basi na akọ na besi chese enya asem ketwa na se kọ na ebeto yense ya na ye di afio enu ntie ba na ye busa wo se ompo no emuti sen ye besa wo gisu ofie ma ye se nyankopon adom oho ye ene nkomo ye ne wudi ma Akos na ye hwe asma on se weda ne mu aye nwunu na se mintim ba bia wo ne se nsuo to ho sa de a nsuo to papa enya asem keto o na se nsuo to ya to nyankopon se ye nda enso wo da nya yie kurum ha wo de ye dai se de kom bede wo no be hu se nyame wo ye odo ensuo be to famu na bra ane enti se ensuo ne to ewiem aye nwunu ebasa ene ewa enketenkete ene asma yade no na enam enti na duru bre se ya ne yaba ne enu abekasa se eni kwa sa wotena se ema sa yade beje oni padua boso enti p garlic mixture nanunom nantwimfa wontinimu enye wo mogya mu adwuma na sante hye wa yade no wo de emfiri wo so eti wo nom no na wo ma enkwada ne bi de o ma di free emfie dumienu ekọ no na wo ma wo yire nso bi na wo ma maame bibi unua bi wodofo bi se ne ebe ya se onompo owo asma na emma me ha na adwene sei no
obi wo hono mu a asma no owo bi dada enti de weda yiye be ka no ho obi nso ni bi kura nanso bi betimi aba be ka no ama no so anya bi enti asma yade no eye airborne disease yenya free emframam ewiem enti se wo anhwe ho so yi a ade ketewa bi no wanya asma ade ketewa bi na kokanya wo de no wobetumi abɔ wa ma ade achi untimi na etimi bia niema bi so akyerew de wonya asma eye wo afa na wonya bie ana wo de no a wo bie no aka na ho na etwa mo ho de number no na frɛ doctor ne mo nkomo emfa asma yade no ho ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 8824 medafo kai se adura mani wodi hu nkomo yi eye 3p garlic mixture obeda hu se wanya asma anade ye wi wodi no aka ne ho obese me yade na ba sansam ne amenta nka bi wate enya wo yade enya wo dia abehye wo keke obesan yakọ enti wo ho no mo abon se na one mai but all of a sudden bretia bi munie no obo se wa hyase ebo wa dendenden anajo kekete so a untumi na obebo wa saa na akokọ abon kokroko ewa no so a wo bo no kyese dede ewa ominim unse obo wa na what is a sound bi ohome a what is a sound bi ekoso yes wabo wa na wie na woto na ohome na wo te so no saa sound no obete ewa akire afe na wo mfe ene wo mfe eye wo ya na wo bo ehyehyew na wo minimu ehyehyew eba saa awo wo mu pans na wuhuro de na fifire nketenkete tew na ho ye obasabasa na ewa ne toatoa so saa enyaya ada ensuo wo dem wo nyina wo benum ni nyina da enso enyai wadro eye 3p garlic mixture ebetwie fa wuntinimu se emframa na akọ mu se de na esi wo nipadua num onum 3p no ebeyi saa ewadenden no afiri ho na se asma so na eye osa etuase kora ama onya fa ahodi afi obi nso de enya wa ene wobo enya wa na wobo no ne mfe ene ye ne ya ne minimu ene hyehye no ne minimu na ye ne hene na emom onwensi a sanka mbetena hayi entwai na sebi ne hwinimu so ne nsuo obetumi awansi saa na akwakọ frefre ewa no ede aba na ne ti pai no asma ne nka ebo no ebi no asma ode ne ka ne ho a saa na ebeye wo afa obi nso ho no mo a enye wansi ne wo wansi enye ne ti na pai no nye ne minimu na ne hene ono nso de no ne asma no eka ne ho a so wode ne tipa beka ketese wo da ontumi wasi faako na ohome soro enna sanyame amwa wa ne de mframa ekosi so na ohomete obi bie spray so a na bibi yayew obi bie enku a ehwam so a na bibi yayew eto omo asma no omo ntampe ade a ehwam bebre beno a na ukuno p garlic mixture na enom na enyi saa ha oni nyina emfiri ho emaw obi onom a utwamu na se spray na wo ho no wankata ne hwene a na de asem ya abre no obi so de eno no pampan ne bofa no so a na aba mesrew p garlic mixture no yes asthma airborne disease enam wiem na eba obia ne de be ya obenya saa asthma ne bi de ebeye wo no ebi na makeka de a kire wo no na oboa ye tan wo home ya otumu se wo bo nyina ye wo ya asthma timi ye wo saa mesrew p no mwate na enyi saa ha no emfiri ho obi se die na kofa ba asma yade no gie number na frɛ doctor ne eni nkomo emfa ho number no 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Maa Akos asma yade no obia ne de ekofa ne de bre no okay wobi de ye egusie se onam ba bi na egusie kumo na awura ne mu obebo wasisi a ebi ye ka mu di a wo se to da ka no wo prum se ya watade akwatimi etuntum ajo wo hwe obu on ma se egusie ne konimu a o chance se obo wano no wanya asma
obebo wa na to so a na abeda ne kwankro gise wonum 3p na atu asma na se de ama obi wonum e wa na ba wo obo onum se asma na ye no e wa na ba e wa na ekọ weda ne mu ye chilled ai wo baba kakra bi a na aka ne ho asma na ye osa no petripi ne nom ne ntu asema obi nso de ye wote ka mu aka na ekọ no a emframa no ewura ne bebrebe no o sha se obo wa ne asma nyamu ano no etu te ka mu a hye nose mask ene ye de aba ma ye hu ne hye anafa hanki ekata wa no opim so bedu ba bi a wokọ kata kakra no wayi saa na aboa obi nso de ye enkura adwonso agu baabi no enkura adwonso nsa no ohye pampa ni nya bofa ne so pe obenya asma sisi a mesrew hunu de etrega wo hunu de ebofa so a ede ewa ebrew ewa denden obi nso de ewa nam dwom ni aye mekomeko no ebi nya woda wudu wa na wo bowa ane etimi baabi omo ye saa ne ma ne memfa ho kora etimi wura wu mu ma edwom ha se pentem free ho mesrew enko kan hwe fa baby foforo na bia wo eno betimi akofa asma e de abrɛ enti obia ne sɛdeɛ ne de ekofa e de brɛ no hwe ho so yie baby abɛkɔ a obi so de ye prem futuro ana wo propro akonwa mu na entutuo ni tu no na ntade bi kura wo ache na wo yie no ne wa na hyase ano no eti hwe ho so yie wo kɔ ebibisa katakata wo hwene wo pra baby enfuturo wa katakata wo hwene na aboa wo ɛma yade ne mma mehye wo so ansa na wapa aduru bo ho ban na afi eka ne ho a wapa 3p na wanonom na aboa wo je number na menche ba bia benya aduru ne bi bread ye nkomo twetwe no AC no ye number no eye 0248 92 88 24 Ghana ha ba bia to bibiduro any pharmacy shop bowra ho wo se opa 3p garlic mixture kuma se bowra kwalena keba Dani Heba, Kriske Heba, ubenya 3p garlic mixture. Hofo nko Albert Sam, takrade eye AA Mensa, Koforidia Gabson Pharmacy ewo ho. Mumuni Away Enterprise ewo wa, yene cathedral ne dinshe ni mum. Wafa Kwajo Heba ewo Tamale, bebia electromatri wana, UDS so Charles Heba ewo ho. Wedema Pharmacy ewo Ashaman, ko nekwaji 3p nenom. King's Walk, Kobsam ena Angel Heba so Accra, o Kanshi. Wodi ebodino 3p garlic mixture ye yima wade empene se wanom tonanom na chiwade no obedi ho adanse akira foforo number ne ye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Medal frey ye ni nkomo doctor be boa ama won tehye wa no asma no ase atu mfa nsem nsie kiremu de ye obia ne yehye mu a nyankopon ye adom a asenne ye no be hia nyame shopa Akoma 87.9 FM na fe Onua TV, Facebook Akoma 87.9 FM, YouTube Akoma 879 FM. Midin the Maa Akos program no eye Akoma mu nsem. Na mame nsan emra me nua be ma Joso. Na me bisa se ede ne si ye ema wonne wo maame nua pani ene kuma konya ntokwa. Ma ko ne esi ni. Papa na me kan se na me ye n'adwuma ne ma me penny ni kunu fi ma me went me akwa yie ne ntem no ma papa na oyem preko nkukọ ne mo a ekeka kan ne farmer ne papa na sadwuma na oye enti me fi no wo kaso na mesa back to dread ana madam fobi ye friend brakwesi ekrum wo no ye friend dagoma e wo dread wo no ka tell me so ojo Mati se baby amoko ye djuma onon owon mwan preko ne ya ne bu ofem sing dread wording enti ne omo yi bi wo dread wo enti se yi ne du so a be ma na makoto preko ne bia den abre no ana mi se yo enti dadu npo ne mi wefum na brakwesi ne frame so ejo se obenya kwan a ende brana memo skana koto abana eden ebrem enti mi be fi ma me ne madam fobi onno kiti onno oyo kada ana menene ko kaswawo na yekoto aboan by time I bekwa go do site on me free manager na owo site so your friend brainy me say brainy who site on also or co director no wo North Carnation bibia na me so na ka beto preko ni bi ana so ndem meba
mentwɛn na ɔnkyɛ ɔbɛsa n'ekyi na yɛkɔdu kasoa yɛdu a yɛtwɛn na papa nso mba ana madam fo no kita moto no sɛ ɔde yɛ adwuma ana so sɛ yɛdile ɔnom bebree a ɔbɛkyagye na brakosi no nso sɛ ɔba a ɔbɛkyagye a ɔntua nti ɔbɛgye sɛ sika no ɔme ɔnam so ɛnde ɔnya abotere na papa ni sɛ ɔbɛba nti yɛntwɛn kakra still ana ni ne mba nti nipa na ɔhwɛ ɔma mmoa no duan no ana ɛfɛ no ata so jo sɛ wafrɛ ni nkwa de a ɛnde aboa no yɛnim ne price yɛbɛtumi de ama sɛ ni ne ba ne yɛ abɔ na amane sɛ bi na mi so maayɛ adwuma ɔda nti menim sɛ ata no ɔna ɔhwɛ mmoa no so by ni no ɔna ɔyɛ yɛ manager wɔ site wɔ nti ɔka sa no ana mi so ɛnde yɛnkɔ ana ɔde aboa no man adata no na 2015 ɔde man 3.5 ana yɛde ɔmoa na ɔsɛ kum aboa no man ana yɛ na mi so de bi kpakpo madam friend kpakpo na mi so kpakpo moto ne fama na mi amintwi ana kpakpo de moto no maame ana ɔde aboa no to ne srɛ so ana yɛde aboa no bai saa week no mu ana yɛ dan na asensu fii mu yɛkɔyi no wapreman nti yɛwɔyi na se na me bra sɛ me bra na ɔdrave papa no ba ɔde ɔmo kɔ school nti me bra frɛ me bra yɛ frɛ no kwesi ɔno du kwesi na bra kwesi frɛ me na adwo wɛ na me so bra kwesi mi wɔ apreman o ɔsɛ woyɛ dɛ me so yɛkɔyi ɔsɛ sɛ obɛti ma bra dread wɔn sɛsi a bra na yɛ di nkɔmɔ na me so nkɔmɔ bɛ hwɛ beebi a me wɔ nti wontimi nka asɛm ko nkyɛn me fon so ɔsɛ dɛbi ade sɛ woba na me sɛ sana sɛ yo me fi yi na so krampo manka yɛ me ɛda na me yire me na me kɔ me sa ba dread wo me ba na me bra mpo ɔde asɛm na bɛtɛ no dread wo sɛ me makɔ wia preko site wo ama papa no busum ewu obetua ne ka no papa ne ntua ne ka nti papa no so mbe bisa me jo se preko no me beto ewo site ana me be wia ana se me be wia ya ende niska ahye ni busum ska na ahye nti eniti na me ba ne fi akra no ba dread wo na me so ba ko se wonim se asam no di be ba betene okuro no ma de ntina wa frɛ se wo di asam na betene wi nti frɛ o frɛ me fa so be na wo so nti in fact me bufu me brand pa ma because the way nenya preko na moto ne 3.5 ono a nti tama ade ne kosu e wo kro me nyina papa na wo su ma me na ye koto aboa no ono di kan ko motora no ne ame ne kwen ko bisa pakpo no se pakpo aboa na wo ne jokoto no okoko wia ya na okotoi ana pakpo no se na brako se asembe so na obisa na preko so ye wia preko ana na me amanim na jotu esika no ma ata mo nso na omukum aboa ne de ede man na wana na o se me wi apreko ana brako se ni se sana me bra fi akra beka e wo kro no mo se si a enti se enye sade a anu papo no di onu brako se ni ti no mo bra kro no be no bo me bra na ma ne se aboa no man ko wi na to na me kotoi enti me bra ye kasakasa no na me ma me keto anu sorry se me nja me kwa asem na me kan na preko no manko wi a na ka me brand enti na busum no wu no mo ntua ne ka na enti ono so wa yire womba me kro no bon enti na o mo ntua ne ka na me sense anais me ma me ke fe ni sabra na me ba dread kro da be na makofo obi ade aye report abro se makofo obi ade da na se bi preko no yenwe na me se no ka ko wi apreko se be nyami kwa so na me kwa ade se me kwa na me kwa ya ene mitimi yi ma asa ata no mo to preko no so no anu so di sika so onwu yi what say se ndo no mo ka so we de na esi odo ade wo yo ana me ba no sasa na chi ko North Carolina no ko bo director na mane so me se aboa ata no ede oto aboa no mam ana director na ka tell me ba se ndo on frɛ at we ron frɛ me na me ne boy na me ne koto aboa no na yen ko hia wo kasoa wo na ohun nukura owom ampa so me bra frɛ me papa no be fi we North Carolina no okitetuo pisa ana audition no ana ode ba se so be bisa se ya ampa se me na me ko wi aboa na oba shoot me wono ma na wa frɛ police fo no ma be fa na me so oh okay maybe because me nim se me ko wi aboa bi aye ana yekwai no de kodu asem so no ohono ma na ata se de bi ono oni ma aboa no hwe na bi se ata oje de ose owa papa no yituo no oyituo pe na ata no je tum se ono na oto aboa no ma me na
that then na omo ni hwe omo nti ni ne ba no nti no ma bo ni na manager na mane say ma ba o ba ni refuse my friend papa ni na ansa na Mary concert ho ana papa ne ka tem director ne ka tem prepare say ya sorry na me kwa nde mi su me nyame ye na time e be fa abo no say at no ono wo of carnation we hu ye na odi echi se na ka odi e be hye tipa ase na so na ese se me na me kita moto nti wa ye bia na ntimi an right tipa ase nti se busum so na me suma na me sum me busum ni ye na me so me sum busum na nyame na me sum nti enum na ma wo ne wo ma me na isa brado sorry say me jan kwase na me di na me ye kronfo na me ye aboa pa o wana nikun ye friend o de won kai ne din na ye nko nikun won ka ho ana nikun sorry say me anu so support no ye say me jan kwase me so asem we be say be wo ye me papa na ka wo na obe ka asem we nti ase ejuma na hwe me ma me ye na hwe na wo so ye nyasa be ne wom ana me di na no sa ane ya wa me de ya me ma me okay say ade a ni kunu no so be so na wo ka no nyansa be ne wo mu ti de wo ka ya no ni amaka ne wo gidi se no anu na amaka wan ka bibia bi na sabre na santokwa ne si ye na wo ka de omu ye nyansa be ne wo mu no na wo fa chance no wo be no but ne nuan eti ne nuan be bo na mane okay okobo na mane no wo fa chance ba ho be ka che wo sa asema wo ka ye no nyansa ne wo mu no enye enti kwa pa che wo wan frame mpo anka ho hwe antere me okay enti wo ka sa asem ne wie ye no wate wan ka bibia a kire wo edi sanyansa na wo ba benya wo nkwa nhia we 2015 na benya akwese 2020 na just 5 years enti sasam na wo ka ye no na wo fa no gina so ka se wa ya bushia ne boni ti be pacha wo no enti a me je tum se ma fon bushia ne se me wo fa no de minim se me ne na anya kasa na me ma no so enti anu so da ba se e ba ne be ma me no mu se me ma me keto ne ma pende me no anya kasa yo se me wo fa no ka se ma fon bushia ne dia se be ne nuanu ma be bo na amane e bi o ma be ka bibia kire no e bia se bia o betimi di ama ka na ade e bia wo mo na o nim nia o aka enti na me ofa na be ka se mafu ebusu me se yo se wo se mafu ebusu na me de me ya oda ba me ma me de me ni nya kasa da but wo fa enti mi ankasa bia wafu mabusu no e wo bra wo ne wo ma me nua no kasa ye na wo ka che woni ne kunu se de wo mu ye nyansa be ne wo mu no wo fa enti mi ankasa ye no wanka e kokosia na na no so me ma me no mpo so mamba and apart from sa wo ma me nua na ya wo ne nya sa akasa we uni wo bia enya akasa bushia David wo ko bo okro no wo bushia ni ma nu kra nya me mpengu okay wo nko fa wo nua na wo nko fa wo bi wo se me kasa wa ko fa obi a wo nko bo sa bushia no so wo bushia ni nya me mpengu ena mo fra wo fa no so wo hene nanim no ono so wa ama me ofa no de obaye Charles ne baye na ne nua Kofi omo baye me ma me esa brand ne ndan de omo ama enti wo pa chew e ma wo fa gitum say okay maje wo chew pa na tum enti bibia baye boko sa na onu kan okay but apart from say bia wo fa e ka say efri ho e na wo pa chewa ebeko ene ade no wo ankasa nso wa fa baabi ama ya ka chew say oh ye no kre say wa fo mabushia no enti na bibi apart from the wo fa ne ka no wa fa baabi me fa baabi fasting de ye ma me ye fasting bebre e wa de we mu baba say me Davida me nyante hwe nso saye okay Ismael bomodia na ewoso ahoma no ema me sese wo nan no ayeda yan kasa pro de na ye because enyanika nan sese no dompe no doctor fo trese o be yi ase dompe no no o ma hye no foforo o be okay ye fe wo fa Charles dadabo enti ye fe wo fa Charles dadabo na ye ne na di nkomo na ye bisa no one and a two Patrosa try be mama producer wada Roma okay na ti ahona pai pro aye kuro aye dan kuro
nsusu fi mu ba ampa nsuo fi mu ba Akoma ampa FM na 87.9 Kumasi. what ko hospital apart from say bia wo ko say eye accident no what ko hospital because na o ma check it obi o kra na diabetes e won so we are diabetic enti no ebi ana wunim wuto how many time na akọ check my ye ekwa no akate no hey my ye hu wa fa chance my ye hu le ba dadabo wadawru mo waka che wo fa ase se wa fom but won to me nkyere ne se we na waye wo se wa fom abusua no wono de anka wanim o wono na wanim se bia accident ne wanya ene wabra but wona wo beka kyere abusua ne se wa fom abusua no enti na mo aye ne saa no enti so wo pa kye wo a ene wo mu bisa wo se kyere se wa ye dan wa fa abusua bibi wakɔ wi abusua gold wakɔ fa abusua kukuo wakɔ fa deɛn wayɛ dan ɛno a wantumi ankyerɛ ɛno a ne wafom abusua wapakye wa ne ho bɛtɔ no wapakye wa ne ho ntɔ no wɔfiri wɔn so a wɔn frɛ wo a wɔmfa papa wadaworoma baabi a wo bia no fa homa no na ne yɛ ne nkɔmmɔ wobɛyi wɔ yere wɔ ma ɛma numu asesɛn enum ekra ne nyina nko school sabre because papa nia wode ode be ya adwuma enti ai chance dadabo eye mani hunu sesei na waye na wontu hunu kwan ya mode be fa so eno ane wafom abusua wonu susu akakai ne trimu a wonhunu nia wakoka ya preko wia no asem ya wo ma meka so ye kromfo ne ade ade wakowia ne kunu be so wo kasa enti ade a mu ye nyansa be ne wo mu no eno kwa ne ade a wo so wo kaye na afei edi ya frɛ wo a wo fɛ me pa cho wo na mo one wakase wafom abusua no ena two wo say wunya accident no so wo maame mu amembo na mane entem pa cho yo wo ye abusua pani se se ono afrɛ no abusua pani na mo amembo na mane entem so eno so ka ho like menti ase enti na ayedan ade bibia se abusua ni mu a e wo sentepa no ono na mudi kai na sutira na ma ko ane de minti because se bi se obi yale na se wo sika beti ma sa wo yale ukobo obi amane se Akoma FM 87.9 because wanyinyini wanya mfie sen o me 37 ena wo fa no so hwa obenya mfie be sen oh wanyi me ofa no 60 plus 60 plus okọ nanim be chese eniema bi kyere ma adwene enti dadabo wadaworoma ye frɛw enti bomode asa wo befa phone no na ye ne wadi nkomo Grofine mojadro me kan fodi ama bomode asa obema wo saka bie ye ne koko na ye Dr. Grofine betra ha woka wo nan na ye tititi nya na se na ache wo wonu ato na wontumi ne de woda na dwa wontumi na oye adwuma wo gya ho pa wo ba wo mfichi kuro mu no eniema nsisu ye wote ya emma wo so wonya wo menopause eba so entwa obu so eba koko eba ko ne na jai 3 days na bako ni nyina yade wonya Grofine mojadro ni bi so abenonom enye manko adro be ma wo ye adwuma sisi anu abre enye mpaso adwuma na meken adwuma diska ba fie eno sisi anu abre sanso no wonu ato a wontumi ne die wo bo adwuma so eno so mpaso be yesin so anu abra wonya Grofine wo benya bi wo ba bi eto nro bi ada ye de ka no na mo Grofine den gina ne to bi 0244 596532 0244 596532 me pa cha wo entra fie se enfam sa sha odam rifam na nka se menye sika nkwa ye adwuma no micro credit ma abosia na wodi akwa adwuma wo se wo hia bibia so Ghana card wo de ba ne yetoto ano na wo se fatase ye ma loan a ye be ma obi di akwa ye adwuma wo ba ba betwia enu nti mfa nkogoro mede mase 0596920833 0596 920833 na empanifo aka waso da na afa wunsuro twi na chese wunsuro tano no enu ntini so wo Dr. Ambu Akaristic Ventures nupa ye Zahara no a wunsuro yade wadaworoma bomode ase Zahara man capsules ena hindi herbal mesha Zahara mesha ne G capsules no enewu benya bie edra chese enhu adanse no eda wo mafo ano na wono area eno no enu ntiba sanka Dr. Ambu Zahara enupa yi ebi wo benya bi ba bi eto nro bi no upechire mu fufura fred Dr. Amua e was 0246 348334 0246
3434 ɛne agan wɔsi yɛto se ɛmaa no wɔnom se wɔmpɛ mmarima a wɔsorosoro maa na mmom no ɔpɛdeɛ ewu bɛgyina so wɔn na wadɔnhwere baako na kyerɛ sɛ no yɛ first half no na second half no deɛ na kyerɛ sɛ 3 hours na da so si ne so pɔnkɔ na kyerɛ sɛ wɔrebɔ adwuma saa ɛno na mu wɔn ɛte dɛw no ɛko wɔn deedem na nyɛ bɛrima a wɔde bɔɔl so a 1 minute 2 minutes na ɔdwe nso nkuruma na wɔda hɔ ɛyɛ sɛ ahwɛ n'ani so paa ɛmene ni so ɛntene sɛ nwan wɔ abera cement vital herbal mixture ne ne capsules so agan a ɛtɔ sɛn ho no ne kɔ asɛm sɛ ɛgyene wonum agan a bɛrima no nkoakoa ɛnyɛ sɛ na ewom no ɛyɛ sɛ ɛhwɛ straight paa ɛno nti wokɔ baabi ɛtɔ nnuro a wobɛnya bi frɛ 0240 616061 0240 616061 ebi ɛba clinic sɛ enipa wokani a ɛne wani ɛno nti ɛni no edumdi a ɛne na kyerɛ sɛ wo ankasa agyegyeregye bɔmmɔde asɛ wobɛba hɔ na yaboa mo wani no ɛtumi ate kama ɛne stroke prostate liver kidney ɛne ɔbaa wo fiti kuro mu ne nyinaa saa yadeɛ ne nyinaa no ɔtene sɛ ɛtɛ kuma se kwada so dwena sɛ wɔbɛn market no dɔm ayi nkuro ɔbɛn beneza preschool no wɔne apia kubi coastal ɛne bofi pam frɛ 0541 565 199 0541 565199 na mu ni nkɔmɔ haksa mixture ne capsules ne deɛ ɛyɛ ulcer tamfo nti wini mu obi a ulcer awiewie ne te sɛ amuako no yɛ du na watete sɛ konte ba a wode ane sɛ ɔbɛma no haksa mixture ne capsules ne bi ulcer betu aseɛ koraa akɔ ɛnsan ɛma bie mu baabi ɛtɔ nnuro bia no haksa mixture ne capsules ɛnyɛ na ebom no frɛ 0240 238310 0240 238310 agbodjo herbal clinic ultramodern machines yɛde hwɛ yadeɛ ɛwɔ hɔ sɛdeɛ wo yadeɛ ne sitie bia no machine wei bɛyi apie na akyerɛ aduane yɛmfa maanom yɛde aduro no maanom pɛ yadeɛ no adwa ne namrɛ mu mmirika no do ɛno nti bɔmmɔdeɛ no ɛbra low sperm count bɛrima a wo ho nsuo no ɛyɛ sɛ yuro bi ɛntumi ngo ba typhoid ne yadeɛ nkayɛ no nyinaa da wo ba yɛtu aseɛ kuma sɛ tikyɛm so May 5 old insurance office hɔ frɛ 0553 4177 52 0553 417752 ɛnkra kwahyeman yɛbɛn ɔhene no ahemfie frɛ 0241 750282 0241 750282 agbadwa pa clinic wɔse bɛrima te ase a ne bɛrima ngu obɛrima wu apɛduro bi nanom ne wu gospel funeral home ɛno yɛ casket efie no na kyɛ sɛ yɛ bɛrima wadaka kama yɛde wobɛto mu a ɛmfɔte yɛntimi nwe da kɔmem sɛ nyankorompɔn bɛba ampa ebi wɔ hɔ ɛno nti wodeɛ obi bi awu a wodeɛ ane sɛ ɔbɛhyɛ date ɛda sɛ ne yɛbɛyɛ no deɛ aka nyinaa no fa kɔ sɛ yɛbɛhyehyɛ nkonya sɛ yɛbɛbɔ live band sɛ yɛbɛdan adaka flowers ambulance video bibia wo mo bɛyɛ de ama mpo de hye no wɔte atiasefo asase so no wɔnkɔ asɔre nti owu yɛ no yɛnya sɔfo ma ma yɛ awufo so mu a yɛbɛhan bi de ama ne nyinaa ne yɛ obi ɛwɔ aduane ebi ne wedding so wo frɛ yɛ ne yɛ ba bɛsɛvo asafo labor yɛ ne cocoa board ɛdan no ɛna di hwɛ ne mu yɛ abisa ankalato wo de frɛ 0322 006221 0322 006221 ana 0243 737457 0243 737457 yɛkɔ yɛ nimpa ɛno ano no na kyerɛ sɛ power specialist nso wɔnom deɛ awɔso no gye ane yɛgye hepatitis fatty liver ulcer fibroid kidney stones ne nyinaa no yɛtu aseɛ SK wɔ hɔ ɛno no oyɛfunu mu keka wo anom bi liver care ɛbɔmmɔdeɛ na ɛboa wo ɛbɔ wo liver no ho ban ɛna gyiri ɛno nso ɛyɛ mɛmɛ aduro so nkokora ma wo nsa ɛnka bi kuma se fɛ yi ase bosom twigodo ɛdeɛ yɛ agyanhyɛ bɛmɛ na mpatwɔ bɛtena se ma me takrazi anagye dancing yɛbɛ ahantaman wura banke frɛ 0244 544422 0244 544422 na ɛne yɛn ɛne nkɔmmɔ bɛmɛ na ma me ma wakɔ aba na ho yɛdeɛ yɛda kristo ase fa me werɛ mu ɛ meda ase mɛkyia ahwɛfoɔ ne atiefoɔ yɛ wɔhwɛ onua tv ɛne akoma fm sabre dr ibrahim adam yisame ne kwankyerɛfoɔ pani a meda royal homeopathic clinic ya yɛwɔ ghana ha ya kumase yɛwɔ pankrɔ no etimetim monique junction sanso ɛna accra madina ashalubutwe yɛ nyinaa yɛ papa yɛ nana me nana prekope the national chief imam of the republic of ghana sheikh usman nuhu sharubutu nadaroma ɛna wɔde mpaye gu akwemu kobie ashalubutwe branch no kama ye adwuma na me papa Sheikh Abdul Wadudu Sisi the Tijaniya Muslims president of Ghana
mechia mu nyinaa ne ahwefo a mo hwɛ me na sabre Royal Homeopathic Clinic ye ne mpanimfo de niema agu akwa mu a ye promotions no nkokra na ye de aboa mpanisi nsu oto nanso efomo ayeden ene enipa ne yare nanso sika wode kwa yare hwebia no ayedenden ama no nti ekoba so yare a na akwaye painkiller honam ya wunro ono no mo a na afi bi o nso anye obia na eyema no na afi obeno no mbeduru baabi no na age nsemu kra no ena ye ne mpanimfo ede niema agu akwa mu se ye promotion kakra na ye de aboa sɛde ye nyina ye nim no ura yarehwɛ bia obeji card a obetua sika obekɔ akɔ doctor friend consultation no obetua sika obewura lab obetua sika obekɔ aba bia obewura bia sika sem esan saa ne nti obi wɔ hɔ no ma wɔ yare sika na wɔde kro no nti wonya nti no ɔde titifie na ayɛ no fe na afi akɔgye ensemu na ye dia ye ene sɛ baby a wo bia no sɛ oba Royal Homeopathic Clinic card no any folder no 100 Ghana cedis tete ho no 1 million ogie no ewia ya kyekere wo nsa ya hwe wo muduro na ya take you vitals kama consultation na obewura doctor ho ene na akotwetwe nkomo no free of charge se beye lab ana ebetwe umoja de akofa mfidie mu abibi mu afifi mu adudui mu ahwe ama wa eno nso free of charge na ye wo afidie ana machine wanwaso wo ho no mu a afidie behwe unipadua no firi utrim abesi wonase ebehwe wani wahrawa obrebo osabo ojunso wuntinim wonkase mu ba bia firi soro ekosi fom free yenye ohwe na de no ese fatase ye de usi mfidie so ne ye massage obiebie wuntini mu a eno nso free of charge na yehunu yare no a yesanso waduro free of charge na misrawo ye adwuma free dwoada ekosi memenda from Monday to Saturday yɛhyɛ adwuma ase anopa nonson enifa na yapon enwumre nonum Fami telephone number no eno ni ade hiame ebia na matimi abo yare so ebia na mantimi amo yare so eno nkyerɛ sɛ yensa si yɛde ensekan ananade papa nipadua no ayi yare na free mu afrɛ no surgery anase operation no eno na yenye no Royal Homeopathic Clinic na emom ye wo kwan foforo ye fa so di yenro no esa yare ni free home a ho to kra enti je me telephone number na frame sisia na emwa ye nyina me telephone number na 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 the Vodafone line is 0204 496 212 0204 496 212 sa number ena fra wonsa ebekame mesi ye promotion oba ye card no 100 Ghana cedis tete ho sika no 1 million tete ho de no enei de ye beka no 100 Ghana cedis consultation ye free lab free diagnosis and afidie behwehwe unipadua no free ye beye lab ama we free massage ye free ye sanso ema wo eduro free etimistro baby bia wo bia so prostrate na ye kese Johnson no ntumi maye ana ebakra emmo wo nkaye wonte se Johnson de wo no na wo ho asei awie oye oba awo na ho aye den ama wo ama sabi ye de awo etwa wo mpoa mesraw bomodin se obeba Royal Homeopathic Clinic na ye de mfidie ahwe ehunu adekropotin a ama awo no ntumi ma no na yahwe ayi afiri ho amam so you be a diabetes ene ha wo ye se sikyire yare na sikyire yare no de na ma wa ye kese obi nso ho ane de no ama wafon wa ye ketekete wa nhwe ye beka se yanom yare bi kra ena aye wo ojonso ntentem jonso no boss wa na ebe ya na dwobe jonso saa ma de ache wona hu dwa wo ho hyehyew empabo ahyew na ewro kra no anya ade a ubehunu wo minemu wo enum nsuo ntentem se de ye obi abra typhoid fever ene hawo witidwa gagaga na amanfo ada na dwo hwa nkromo no wo de untumi enna
bomodin say obeba Royal Homeopathic Clinic hepatitis B ana brebuo mu yare yi bi na ayewo ama abeda wanisu aye yellow winsem aye yellow wafu crash bomodin say odi wani ebekire Royal Homeopathic Clinic na misre swako hospital na ya kire say wo hepatitis B a esan say enye yare e ma wuti ayewo ya wo honam ya wo yanti na wuyi wani a wanhwe yi a ebeduru ne mpempen so ana se ne bad stage no ne de how pa na ebre wo se unya hu ni se wafuru ahye wo na ase atatai na wanhwe yie ampa eduru anu oden a na ne o ya free atiasefo asase so no ntimi sraw so yo bi a hepatitis wo so enyiwani se enye me yanti mayi mani bomodin se odi wani be kire Royal Homeopathic Clinic o ye bema wa ye mre ewo mpam o de tare ana wai o de fam na abai oye oba waye mre ewo mpam sabi oba ne bema edi mpaso agroma unya atenka no wo de watenka no afri mu kra gonorrhea ene ehawo odepua ene ehawo chlamydia na ehawo enamu yare bi ehawo bia no bra mesrawo sede me kan ye na bia na mabo yare so bia na ma moso family telephone number no eno ne ade ahia pa ne frame ye adwuma firi juada ekosi memenda Accra ye wo Madina Ashalibotwe National Chief Imam no obebo mpaye ebie hospital kama family telephone number no ne frame na yare bia ha wo sempo wo nyare na pese oba na yedi mfidie ne hwehwe wo ni padua no mu a ye behwe ama kama 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line here 0204 496 212 sa number and afra when sabe kame wona wo hwe Onua TV be say egu TV na ni kakraka misraw fa ne frame nya yare ni nyina na metumi aboso samabo yare so sami mo wo yare so bomodin say obeba Royal Homeopathic Clinic me say etimatim Monique Junction Pankrono anatafo Pankrono etimatim sanso ena Accra ye wo Madina Ashalibotwe se stroke ena aka wo kasa ne ntimi ma ana wo nkai hwe wani mfrai na nso hunu wukunu ana wo yire ana bakra wo nkai no aka wo nifa aka wo bankum aka wo katre mama wo ntimi enkasa ni nyina no eye stroke no eho enema no bi no ewo brain nemu utinum embrepam yebefa na baako na ya kyerɛkyerɛm ntimi sraw sɛde stroke na aye wo bia no Bra Royal Homeopathic Clinic o prostate na aye kese malaria fever na hawo typhoid fever na hawo enamu yare ene hawo yare bia hawo wusisi wu kotodwe untumi nya hwe typhoid fever yare bia hawo no mesi ye promotion card na ye 100 Ghana cedis 1 million lab free consultation ye free diagnosis free massaging free ye sanso emwadro obi wo ho a na bia na yare no akyere dodo eba saa de ye ne wo kasa na ye de watu aduro so ye charge wo kakra na emom ye ho de untimi ntua ne nyina akra ye ma kwan ma utuatua no kakra ebre nti Jimmy telephone number no na efreme na bra ye adwuma firi juada kosi memenda ye hye adwuma ase anopa no nson ne fa ne apon anwumre nonum 5:30 PM ena ye pon ena ye hye adwuma na ase anopa 7:30 AM ti family telephone number no na ye nsori so 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line here 0204 496 212 0204 496 212 sa number and afra wonsa ebe kame ebre nti ye de besi ha sama mo yare so kra bo modin se
wobɛba Royal Homeopathic Clinic and how they frame me woka yare ne na mentumi ameka kyerɛ sɛ yare we de ebi a mentumi na kyerɛ sɛ atwatia ama ye nyina ya me ensha papa Dr. no credit aha ye Akoma 87.9 FM na fe Onua TV na me ne menua be me ebewie kura na mom ma me misa wade baako wadawroma kai wutrim one wakofa wo bi ade one unu obi anya ntokwa enya busuam wo abonten ama ya wabo odua ana bibia ebia apart from wo fa ne omo no me nsem ni abonten so wo kai se wakodi bone bi sa bone ni de me 7 me nipa ebia betima fum obi ebia be fum na mafum betimi dia na me so akoye me bibi na mbo me gidi ka kire me se me fum obi asai okay nti a hospital yade enye sunsumu yade say aban say susum yare dia wo fa no mu okan okay eti yeguso a yefra wo fa no ekwa na wakate no na wo frɛ no amunya no mo nsa anko ni fie ho oh ni fie wo de Akoma FM 87.9 mini fie ho ana mini ni so hia oh na just uni ni hia free bra mokɔ kan yi nyina oh mini ni hia mini ni timi hia wo hia waka de asɛm na kyerɛ oh waka na ana kwaya wo health insurance no wo akwaya na me fro na sa ya be hunu ni ya be ye ebia na hospital yade onan no mo ye hu bibie be yi yentwa ye ho emretia wa de mo maka che se wo case a ya Akoma mu nsem dwumade so ye wo Kumasi Askwa for 0552601529 production line no producer yentwa ye ho mresima ye Kumasi papa ma mema wo aha bibi nsikwa kwekwe se wate sa anwom no kwekwe wate da bibi nsikwa onua dofo e bibi nsikwa nti bompa yo se wate yo ma ko mpacho me dindi aticho saba within the same aticho saba but dia e different me Joe o dia ma menka Joe no na emwa why nti Joe Joe free hine ne baye mpacho me fi Geta Accra Trebo yo na ewia yi ma ko wie de me de asempa nenam me nyaka kwehia 30th March 2020 ana me nya akwehia 2023 na me be hia me ofa eye Charles Darabo ana oka kire me se ne eye me no me amefa meni to fam na me hwe nkrofo bebre nya akwanhia omude omakọ hospital omanya yaresa omude bi no makọ bebi omo kire nan omanya yaresa na de ntira memede no 3 years ni na menya yaresa enti mi ye madwun ye na membe pabusia ne chew na mafom abusia no na memfrɛ me mame ne mame bra na be pabusia ne chew ana mi se na de na maye o se anu na waka kire me no se mi jetum na se mi frɛ me mame ne mame ba na se be pabusia ne chewa me nanu po se ye ka se ye de ko doctor na doctor be operation hospital be operation crampo a enya de be operation be sori ananti se o be operation mpo a omo ne ko be fa so na o my operation amam ana mi se yo ana mi frɛ me mame se ma ni ame wo bra na aka ni o enti bra na me ko pabusia because 3 years na me tina fa ko no sebi na enkoyi mame ana me mame bai ana me so de bi ade se me kopɛ mpemfu ana me ko bo na Abraham eye ye wonu modukru amane se na me ofa na ka nti me sre na ondi menim na ombo am na me mpa me ofa no mo chew na me hu to me ana na se yo wati se me ofa na ka sade a onu so ontena se na obetu wana mo ana no frɛ me ofa ana me ofa ene ne nua ba ko onu so di Kofi Darabo ana omobai yanko ti omobai no me ne sofo ene me papa kuma ana yekohia wo ahemfie ne nanane ne na pamfo ana nanane di asem to me ofa ne nim so braya sana wo fa se jo akani se wo se wa fuma ebusia ne to be pa busia ne chew ti jo di jwanto abrem se membo an na onpa busia ne chew ana me ofa no chance ne se ne nuanom a
wo ofie no omu se omu nya ye ready se omu ba hia me nkua e wo nanan anim se omu ba je me chelpa na tum nti se be ye a se omu beba na obeje me chelpa na de se me mame a owo me ne papa a owo me omu ba ansana omu se omu obibi a ombeka se omu beje chelpa na tum so a na omu eje atum ana mi ofa me sofo no so sebi omu ye me mame mu se me mame ndi 7.9 FM na fe Onia TV Akoma mu nsam dwumade no na wo hwe na wotie no na Pastor Julius Akwaba Nana Akwaba Evangelist Akwaba Okay Pastor Julius enu ya be me yasem yi ma asem na mienu on se ono de sese o te ne gidi ya ne sa se ne wo fa na ya ne bibi pede ne wo fa na ka no but mama me mpese ye de ho beto no so kire se de o si kana asem se wo fa no me so why abusua bona se abusua ayo bibi na se mama se onye omo bi o tia o so wa kan se mi no o se o de o gidi se onye omo bone bi ya now menim so ye voluntary and about say sremfo aha okay on say tribes ni bi o wa ma so e bia abusua na wa fom mo ina wu a amamana de be kwa ye tia ba saa bosomfo na ekogu amamere ne nsa gu awo no mama mo so mu di asem nya so be gu nsa gu tiri so a no ma fa no ma start how o mbe asem na say udi fampa nti now say wo wasem wo kan say unya omboni bia no say sanati ampa o mu ye obibi akura na mama me din say be nya ho enti say ofi say accident na onya ye no e na bibi aba onka no kore no so that on fa no nkoto huma de bebre so na okwa huma de we na afanya no a ona se say pro ma o free ha say no pro inke wo mu nya ano de enti se wotra wa na huma se na say pro wi a ebe ha wadwene o na mesre wo fa no so mama wo fa no so mfa ko no on fa ko no kire se wo fa bo wo de woni sa accident no say accident o sa na wo yade na wo na beka na wo si ma say enya no na abusuanfo na wa ya abusuanfo ne tiji se opacha wo so on fa ko ade abusuanko a ade abone ko na ye abusuan ba ma modesha na apro ade abone e no obi de ye abusua mo betime ma ne nan apro wo fa mesra wo fa ko no vakon pa na yante mo asem na se na ma ebi kwa na ade kwa enam ho ba bia etu de fakon na kire yem bia wo kire mo no beboa ye pe solution de ama no enya se bi na let's even assume say mama say we abusua na wo de chef mo na se ye ntwa na de a na ne wo abusua be na ye na sa no we abusua se obi abusua ni enum na wo na wa fom na mo se ne ye be kwa ye na mamre se de na be pro de a ni ye twa na mo se abusua mo ya bonsanfo na ma bro na mo ade abusua mo nya mo abefo mo nyina mo ya abefo mo na ni ba open ba sabra sare de mama ya beyi we de ti ase anim beyi etima se wo se mo nsani mu dia fa ko no fa ni ni nkomo no yante ase baby because say mama me say so omunya hu situation dey I don't know one day to omuncha ni yakura ba ha yeah ba ha say enya de ketwa na o te wo say abusuan wo fo ono de wo kan ni say bia preko no okro no na ne maame nua pani beka de kuru beka bi o ka sa asema mo kai nya sa sembe ni wo se no pe no kai se wa kai tre mo ka so me pa che no because no pe but I don't know so o mo to so be pa che mama still ade no be different bi ma e say ye chopa no ana say da o ka so wa fom no say ye sa fom yu ho chopa de a e da fe still ade na so ye sa and to myself a call na yehunu na yemfa baabi ye and 2 years so that also be nya woto sabe o na na akukọ mpesa no e na yem fa na anam class have hotel ya ni sremfo na adata mu ya na mu de du hu na ni pasa na bugashi na kamna wa na mu de seke fa form na nkofo dimika no kwa na mfa ana mu kwa mu fa wiase mon kwa mo fa wiase na munya se me kom kuro mama me kom kuro mama na mo kuro bibie wo nya me bra na nso ma mo se nya me bra so ma mo amuni mo drum beka dem adam hani pa anwen sa okay ma me ntwa me homra sisi ana fe akua ne evangelist ne nkaye embrem ba yan kam tu bai eno ano no mo me de nya me ase eno mele ba se metnya beto wo ba fa fa asundue mu wuramanfo emre wafo eno mele ne ba Kristo asundue enka mo nyina wasi enka wonso
ɛna wie yi okurasi ni doctor ifire kurasi nti emirikatuo a me de aduri ha no enya agro na wo a wo hwɛ me ne ana wutie me no ma wo bo ɛntɔ wiyem mɛmo waduro amu akoma tɔ yem paa na me hyɛ ase afiri wɔn a mo mma atɔ enubɔni mu ntenten wa wo ba ɛnom tramo wɔn sɛe mi mani so deɛ ɛyɛ mono kyea ho ukuru wi nsa wɔn sɛe wɔn nkoke wi red ɛnsa hodoɔ bi a wɔn bi wɔn sɛe adentra bi wɔ ho aduro a ɛbɛma na gyan nti wo a saa haw ne bi da wo so biara no nkurasifoɔ nyinaa doctor a me wɔ kumase breman penti nkwasofoɔ asɔda ho ana me di me dwuma ɛnu nti sɛ ba ne sɛ nubɔni nnuro di aga na ha obiara ka kyerɛ me sɛ papa waka no kora kyerɛ yɛn ɛnu nti wo a wohwɛ me nɛ anaa wotie me ne kuradi ɛwɔ mu ne sɛ baabi a wowɔ biara metumi package aduro no ɛma ka brɛw a wo ha ho ɛmfa ka mfiri nkran magye aduro takora de azimzima kentampɔm magye aduro kumase daabi mia metua ho ka sika ama ka de abrɔ kama na me de ahyɛ droba ni nsa sɛ fa ka no fa duro ni kɔ anwonamam afrawo ɛkɔ ho ɛkɔ wa paga na me ne metua ho ka sika nti no ɛma droba ni so ani kɔ duro no ho wo bedura no afrawo nipa smesi mpache wo kurase ni simi mpaduro mro no de abrɔ wogi anu afrɛ me no ahwɛ akurase nkyerɛ ya ma twetwe aguro no ho a me kyekire wo mu ani ka kɛkɛ enubɔni aduro mɛmɛ na gyae wɔn kɔ ho biem ne kɔn no biem da adentra me ka no kura kyerɛ wo ɛyɛ okurase ni doctor ana ɛkasa yi kumase breman adwoada ekosi memenda ana me di me dwuma ɛnu ntimi srawo ɛma de sie bi ɛnnom nsansɛi ɛma wukuru nom nsan da bi me wɔ ho aduro hɔ ana mo a mo pressure nam 170 180 150 147 tie me mɛmo aduro ama pressure no kakra nyame adom wobɛgya aduro bi anom na ho atɔ wodwunso bebree me waduro hɔ ɛbɛma dwunso a wodwunso pini nyinaa na afiri hɔ nom ɛyɛ akurase doctor wo a wopa wo maka yɛtena akurase yɛnyim ɔba nsa ne yawa no kurase ni bia nware ɛnwena wo ho da ɛnsin so da de ndra yɛkɔfo ma eduasia no yɛba eduasia enua hini yɛawi na kurase awi anti ɛba ne sɛ yɛmɛmɛ mu nsu a ɛyɛ adwuma ɛno nti na wo a wo low sperm count no metim mu waduro na sperms ni bia ba na wo de anyɛ mo yere ompo na apɛdeɛ nti yɛsɛ obi kɔ ayi no ɔkɔyɛyɛ no ɔwɔ low sperm count na wɔde ayɛ nsan wiɛ dabi bebra tie me wonia wɔ kurase ni doctor mɛmu waduro ama sperms no wobɛnya amana boro so de anyemɔbaa no wa ɔsa ɛfa onufu aseya na asi wati kaseɛ no mi wɔ ho aduro paa ɛma mu ntie mu ne yɛ mo nsamba namnes no mo nsamba yɛ titiriti ahyɛ de mpane yɛ wa no wo nsamba no emu wio anadwo a wokɔda ana wo abasa no emu wio paa a tie me ɛma wo ntimi na okurase ni doctor say saa number odi ma we fa na mi wi a frɛ me 0248 67 22 71 0248 67 22 71 ɛno ne yɛ biza no afrɛ baako na aka no 0244 47 00 67 0244 47 00 67 ọba kọkọ tie mi ebi a mi kẹsẹ wọnyẹ nemu yadeɛ mi frɛ no package sɛ nemu yadeɛ na mi di ma nkɔfoɔ no obi bi a wɔhwɛ mi obi a wɔnyɛ nemu yadeɛ bi a yɛ infection no mi nka bi nya bi wodeɛ no wobɔ paneɛ ɛkɔ yɛ asaba bɛrima ne wura aho sɛ deɛ yɛase na ɛyɛ homeda tie mi paa mɛmo wɔ duro ebu ne bɛrima no atutu kɔ ne yam sɛ kane akurase dabdabo wɔfa ne rewie yɛ na bɛrima nsa kɔ ne yam tie mi mɛmo wɔ duro ɛbɛ wura ba kama mi mɛduro a ɛma bɛrima yɛ kɛseɛ tie mi sɛ yɛnam yareɛ na amana fɔn kɔ wo yam di a woyɛ duro no na ɛnu anyini ne obi na ɛbɛka sɛ ɔmo duro amana yɛ kɛse meka kyerɛ opre nye premfa mentwa nkontompo na mmom sɛ yɛ infection na ma wo bɛma na fɔn di a infection ne kɔ a bɛrima no ɛbɛsɛ yi ne ti sisi yareɛ deɛ twifa wo to ase na yɛato din sciatica no ka nipa din a ko obi ɛbɛkye na deɛ nanso ɔyɛ yareɛ din sɛ sciatica no bi fa wo nantiri na namu a wo sirem na ɛbio sisi a ɛkyea
tie me tire kurase me bo kokko atodwe ema amoku ye bi wi nti minim ti yare ho asem se eka wo emu sese wa eye okurase ni doctor na mo amwo asma akra na panimu ye tire kurase ne fra no ende se wa bosumi pie ya na ka no ho mi wo ho adura me de ma pa kokwaduro ankofo ani agene se mi kokwaduro no onuma enka na anwonwene wotu apempam to amakokobu na yaba ebu a wotwa de sende mi atun se yes nti we no agents asaba so beti nti makata de so kokwam wo bitu anu nyina apempam na emoja sa nwunu no tie me mem waduro amani nyina ko ana wa wodunso a bema no emu emaye ne bia kam ti sa wo kyem no ya nwunso nkyem ya dunso puru ye bemem kan ye kurase unya atakwami a esu abu a na de asi hu na wo huru na tie ni se ya nsemo ne nko adwunso nsemo ne na ahade adwunso a ya de sika kumase no enti mesra wa mem wadura mo adwunso apurum kama adwunso afu apuru so atintesu aka se ma adwunso yie enu nyina che se metre kurase no manya nno wo danadwo na tete ho be ma bia wuni no ni be ma se esu wate anie wono abeda ma wo ya se kukuru ya wo ya ne nsu ogu okurase ni sim wadura bi wo ho me sema wo dware a ade no enu meda biem enu ntre biem no ade ho ebasa sunyame yie no ansa ma enti mesira wada me wo se nnu ni nyina ho a me de man kofo eyi okurase ni doctor asoye ne mienu wo wadwura amankwa dade hotel efie to simi yansa na soka betufuo mu no eho ye branch ba ko a eminia ba ko da no ne kumasi ya de ekumpanko wureko me na me da no wa ha na memu waduro beji ni kuro nso ama edwo da kosi mi minda ana me ye adwuma ba bia wo hwe mi bia numbers 2 no ko no me na me fa me de aduro maka bro edi ni kuro ama wo se wo sika nka me ho eye oli akurase doctor nyame na ado me nka me so no hwan enu nti obi bia wo yade ya mantimi amoso ma akota mo no aya pranam otwe na sirasin na dentira wo ja wi so adi be yawo enti wo di fa eyi no number no na efra me so akurase ni ye me yade ye ne wo ho aduro me wo ho aduro nya ka ho asem ni ho aduro a ensu mfa masai the number drop again 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 0244 47 00 67 0244 47 00 67 frame na menu bedi nkomo wo hia duro bia me de maka bro akura 4 years to 30 years odun so yare onya 4 years ya to pampers ma no na abomu se okurase ni magi ni wo no bebre na de mini ho duro de menyo ka pre na mako be mena ene futu ho de ma emrante ni na se ye ne pen so sa bre ko de wo nwale na woni 2 billion a ho dwo a nwale ma shemra wa mengu so wale ya woni bi da wa kansum metiem wo nware na woni 2 billion da ho juo enka sika ho yes pa de so nko so ba bia se obai wa moa woni wa moa ho ye wakasa isi ya tia mo Emfa Emra Akoma 87.9 FM and Onua TV Ekwia Marco yan hwe nua be mai kesi ye nua be mai kesi enipa mobo Eradi nyi ye mfiri musuo ne esan mu amen na obi a ono eye na fum djuma na okuta ne moto na ne ho dendenden na no pa wo koye na djuma na nipa da sani wetumi de ka bono na wagya ne hosa na wokọ senye obi domfo ne be pie ne so asanka Akoma FM anka wokọ ne gya ne ho ekọ abra okuta nkwara nnum wagya ne hokọ nti nka wo so ne mu wo so ne mu na wo de ne call hospital na wo hwe ne bia nanka aye den a wetumi agya ne ho afa wo ho de ka bono no wagya ne hokọ na wanhu wachi mfuturo kora na boni we ya no edi no nipa kora wudi sa boni no ho ntowo ewom se wo no ene opro de nanso so wunim de wo so ebeto wo na kada ne wani kora na bra be hye ne kakra wentumi amehwe no pam ukọ ebe pem sa amre ade na wo ye sa ade no enipa eto da bia emaye ni boni bia wan kasa no se wo na obi de ye wan ke be ye wo ya aboro sa ha adwene se ye nua ba men ha wo fam wo enye ha ketwa ye ya wo ba ha yi ye hunu de koso
ye hunu nneɛma a ye hunu wo ha bia nka wo behu sɛ ne ye ka no arɛ ho die firi ni nipadua mu eba ane enka efiri mu ba no enya asɛm ketewa hwɛ ɛhawa a wo de ama no Maa Akos de to so mienu sɛ wɔse wafiri nipa mu na wɔpaakye wa na nkɛse sɛ n'ani kɔ ne nan ne so wɔ hospital that time na wo kaseti a wɔ mo no na bibia nyanya wo na wo ne nam wo ba bie obi amfa ka mebɔ wo a mo ka kyerɛ so mo na ɛma ka ɛbɛbɔ wo ɛbɛfa wo so sɛ wo mo na twi akama a yɛde ka ne bɛbɔ wo de a ɛne no nko na nyɛ saa wei no ka ne bɛbɔ wo ye mo udua ye ntu waduro wei ye ka ne bɛbɔ wo nti wo nan no ye de wo kɔ hospital nti bibi wo nan ni mu ɛsɛ ye hwɛ ne ye di ho dwuma obi pɛ wo ayɛ sɛ wo kɔyɛ wadɔ ye na obi hyia wo se gyae menkɔyɛ enye wo hyira na ɔbɔ ato agu enye wade pɛ bi na wo si ano kwan wei wade pɛ bi na wo si wo nan na wo bɛsɛe no wo fa wo nan ɔde wahyɛ na ɔde ne ho betwitwiru sɛ bɛyɛ a wo nan no ɛbɛsɛe nye bibia a wo hyia wo ka kyerɛ wo sɛ wei de ayɛ wo no ɛyɛ yɛn ni ayɛ saa hwan na ka kyerɛ wo ɛyɛ hospital yare ɛna wo so wote ho Maa Akos busa wo sɛ eti wo fa akyire sɛ wo fa se wagye atum sɛ wono na ɛyɛ wo a wo fa akyire wo sɛ daabi ma yɛ fasting wo yɛ fasting ne kosi sɛ wo yɛ fasting wo hu sɛ wo nan no ɛkɔ ana sɛ de gyina sese hwɛ wo ka hwa no sese yɛ de wo bedu hospital na yɛkɔ na nyame amfiri suru amehwɛ na yɛka se yɛtwa wo nan na wo need them wadi dem sese akra sɛ wabro na nkanka yɛsa de wo bɛkɔ hospital akɔhwɛ nti won kani kwan sɛ wo de waadwene no ɛma wo fa bebre na wo fa so ofa panyini nti na fie nyɛ saa sɛ yɛ saa de a wo fa ase wo se wafom fache na no neti a fache ɛde bɛnko a wo fa ase de ayɛ wo na wo hwe nanim na wo ankasa sɛ de wo fa ase ayɛ yi wo fie ɛyɛ enti wo fa mesrɛ wo sɛ wo na wo kura mu di a mesrɛ wo fa yɛde nyankopɔn hata suru yi ɛpa wo kyɛw de wafom bia fache no wate na mesrɛ kɔ baabi a wo san no kogya ne to fam sɛ team na mpacho ne ho ɛntɔ no na sɛ die sɛ wo fa so de wani ahwed sɛ de ne nan na sia ayi a anka ɛbɛyɛ wa homte nti wo fa we de wani mu a yɛfrɛ wa wo mfa sɛ yɛba wo na ase ne nyina yɛbɛbutu hɔ na ne yɛda fam wo na ne nam yɛ so na ma wo fa ase ne ho tɔ no a yɛba bɛyɛ saa de no yɛbɛsa aba wo nkyɛn yɛbɛfrɛ wo biem na de wo hɔ no yɛsrɛ wo de bɔne kya wo fa bibia ɛnkyɛn me da say evangelist amen ɛnkyɛ tiefo ne ahwɛfo na and then so we call Wood Village. I'm so much up. Mama update. Yeah, I'm so much up. Mama, nipa na yen say you. Nipa nyame abo no when suban so send sesu. Ena ye treat ni say no. Nipa wo da busuam. Nyame mfa sama say abrantie nkwa afiri nsa sisi a Akoma ubehunu ayie 87.9 Kumasi nuane a yebenoa omusai ron so da peteshi pa na yede yi behunu peteshi gallon ahodo a yebeto amamra ahodo a yebeyo na se wawu se nipa ti asida se yemmoa no na wawu ne ebenya so mfaso a ene ma wu no adasa yadwene se asemi abrante yi kese wofa ede na ayi yi se wofa ase unua baba se wofa de bia ni nua baba na se wafom na wa wo de sa treatment se ye wade a na mama minyin ni se ofansa wo minyin ni mama minyin ni se ofansa wo hwe mama se ka abo won enipa wuntini no a ewo wo na wo ha sanga pra o pra ni se entini ne ho bi kan ya me wadanfo bi a wonya accident sa ni ntini ho aka enani na nyina accident no wonya ye over about 20 years ni amani a wo hunu sese no de biara da nurse wo fi a wo dressing na yan man
de biara da o e ka wo bo se accident ho asem e do so pa papa so no bo ye onhwe so say doctor beba mu na se wutie wo fa nyina e bon sa no so no do so a de hye se e ye wunwum ade ye besere edu abema abusua no ye sere mo a munsa nso na mfa nko hospital okay mumfa nko hospital na ye de ya doctors benya anu aduro aso so anu ama pampai na eba mu no afrimu se kronkra na be che na awu a ede so rade adu ye doctor fo wonimdie a won betim die treating na yama nyame adom wontimi shampa bo bi okra no a at least em say enyet said e edidi koi yes na ye hwe na ade a ye honhum ade no ye de honhum ade ni hia no ana honam ade so ye de honam ade ni hia so na ya etiefo bi ye besere omu ya omu nyai say ya omu fa no nkosofu omu fa no nkosofu ye besere asofo kantinka mienu ene wo fia ati woni mu pato woni mu panto nje wase na fa kwani fa ho ahwan kwa fa so fa kwa yesramu ya mpepesa ye besramu ade ade mpaibo ye no ye de mpaibo na eye ade ye hunamu ade a ye pe hunamu solution so no na bu bra fu from we gaja bu fa nkwa he na mu fa yesi fa ye besramu ye ne mo na ye adwuma no but sometimes neme bu abukika ya na mu nya abutre wo dem bia ka ba mu situation say dey sitie se dia enen yesi ya ti nsuo se wo se fa ne ko hene fa hene na ba bia wo chese en fa no ko nipa gu ho wu ye de ne be ko ba bia wo chese en fa no ko nipa gu ho wu ye de nsuo fo mafusu bo mu wu ye de wo yiri fo mafusu wo mu wu wo be wo na ne atar mo fa no ko hospital ai wo jira konfa jira wo hu ba bia di sa ya ne fo e bi free ba Wọ́n mú kasa fadi ntwa wọ́n ho wọ́n hyɛ da fadi nsensene wọ́n na ho na ntwitwa na mo ntra sɔre fie ho yɛn kɔ hwie mu so na mo ntra sɔre fie ni ewie saa ne ma ngu so ma mo na mo nya nsɛm no na mo di ye besere abusua no de enu abema ifiri mu ɛyɛ den asɛ ne maame ni ho ni nua ma no ho mo nsom na nipa te ase ade ho hia ɛkyɛ so obewu no magye no ho mfa so maame das mama me de na me ka sɛ sempo no sɛ wafo mu mpa empre dodo a yempo yafo me rade kro de yebo na echen bone dodo a ya rade so okase ni nyina wo tua ye so ka sa mrenka asase so hwa na te ha because so apropro ye nan se de bre unim se mi wram no na me ka se bia washroom ho kra na enti osori na mse no ade na me se free bra no na me nya hu no no enti wuti mo se obre na asa na wafa ne de bibia hye ni tiri mama e wo so onya attention man nan no wayi na adwen afi hospital there na e wo so wo ye no so wo say ma na wo busa ne say or diabetes ana because you say diabetes at least bibi twa ho a e na ye sa wa ma wa adwen ankoso a me mesre ofa no wo de bonature on fa hwe nche wo ye ne dan fra no de aye wo so wo ye ne dan enti ka ko na nan we nu ani wafo babusua ba wo me de say asam kro wo wi am say wo ni obi wo so won fa hwe mama nya kokko kra wafa on say yes wo ni obi nam na wafom na nipa ne nka de kron so wo ho ye na si because wafom me ka de kra ma ye pa wa che wa me pa wa che wa wo nka wo so she otim se mafom mo edi se ono ne bone ne sei se wa nka ma me hu am pa wa che yi a kwa ba so na se wuku ni wi a wuku ni wi a bone no wo de be che na na se o wu wi a bone na wo so wo de aye wunti mo ye ne sa no wo de bone ne be che no hwe akra odi na chi ne ba o ba odi na chi enti wo de nka mu nku ne kra na akra enkra ne hu se e no papa ni ho aha na so obi e boa wo ma wa se ma ye ni sei ono a won kwomma ne man nyina so tetefa kunti ye mofe wa wo de hie enti se wa fom abusu wo so ye abusu apanyi enti wo ye odi hie sei no enti abonte ana se foforo bi ba wo betimi aka me ye so no akate ko wa sheda ye fro no waka bone kro na se wo se ye nyina kra ye ba pa ye fro no akate ko na se ye boa pa ya na se de ba so na wo nya o pen ya dia no aduro e wo hospital me de na me na na ya akra ton ye ka se me nya sure se efri ofa bia e bia bibi na esi na ofa na bia se de o ka so ka se ti na o mfa kwa che doctor wo de doctor beka o ma ye hu because okra mamunum ade anaye twa na tu de shakola kitwa we wodi papa na o mo ma na medical na ikura wo school na be wa o mo ba ye nye no so ofa ye be srew sometimes abusuani bi wo ho a asa mo pese mo gi ni mu a
nipa na fomo ka kire me maame papa ade we ya wo ye me say ni no wa pa wa chew na ka free wo na say waje ata wani ase na ka ne empa wa chew na se ne be ye so a twintwan ya won ka say ye ne dan yanya ne dem me de bra na be sere no onko hospital me hu ne say accident na onya ya no a onko na doctors ne hwe de wo so mo ye no wo do ma ye ye hu de be ya ye de be bo no a obetumi atreat ne nan no emanum batan we ya onko ma eno so anything aha ye Akoma 87.9 FM na fe Onua TV ensem wo wiase enu tu wo ho a ya sonson wo ho why sonson wo ni patimu wo she's a dawroma ono na ama me wig ya share na waye me makeup she's e wo Kumasi Sports Stadium on Unity Oil na edin hwe ni mu wa dawroma se wo pe working makeup wo dia kwakwa ye photo shoot ana se bibi etesa abomodi an se wo be ko she's wo pe bia ama ba asua adwuma ana pokra se ye pe work and pay into one so betumi apam rigs na yetua wo kai no so ewo ho fishes ewo 0249 155776 0249 155776 madawroma mu amu freshies ya no ma hunu say oh she's apam akoso ton rigs we makeup there na so nya bi ne ye beye ye pesika no se wo da mu nya se so ban bone no me so na ye me rig o ma me rig hye no ye me makeup wo pese okoso adwuma ana wo so wo pa adwuma work and pay eno na friend wedding engagement bibia wo ye bia brochire kra na wo na perege a wo ka che si da ye be ye bi ne de abro 0249 155 776 ena fe Josie fashion adawroma ono so ena apamata de awura meka makamai Josie ewo Kumasi bom so woni meet me the sports ena edi ehwe ni mu wadama wo abrochire wo ye wedding engagement dinner we outdoor na yie ena wadwuma ope atade papa e be fe be fata kama ma Josie fashion empempa mo ne ma brochire na wa ye be pam na fe ye de amane ewo ho regions ne be bia wo bia no de wo hian so this town na ba na fe wo do measurement aka ho Fred Josie was 0243 433 465 0243 433 465 afe yankwa homa ne so ne yemfa bre na aka ne ma yehwefo ne yechiefo a opese wo kire wona adwene e wasem ye ho 0322 498035 0322498035 and 0243 114497 0243 114497 87.9 enyina so na yenko yenim 0243114497 odi ni baby akasa free mekwa mini aba papa bi mekwa me wofa kwata papa mini aba masum wa santemampon Kofi Ase no takoch mini aba mame ma no abedwafo nyina mo ni adwuma na mentia me kurom Kofi Ase manya chicha tufo atono so assembly man ma mentia wo fa mini aba se de me papa ne me mame no abedwafo kaye no mi ditumpa se omo fa ko hospital se bi ye wa doctor phone him before ye wa heba doctors ya se bi di ase no omo efa ye ni yie ma wo fa ni ntu se e bi obi na ye ni so obi na ye e bi kwa na di wo susuta na enye sa na doctor phone ti me triti ama na ye je se ni ano won hwe se ya eno so beboa me that me ni aba papa bi ya me ensha me ni aba ma papa we dey ni ba bi akasa free me Maa Akos pa original Naija papa bi Oposine Otobosi asunje nka onenko bekwa na evangelist CB Bram ebam mo ofakwata mikia pa champo bofe sujechi mikia mi ame boss padi ora hotel awachem mako make me abe manin seven mikia na mayi dey say ewi asi be play na ye no osaka so na se hokaka sikuma so se o se car no board no ohun se car that accident we be pa no call no aha ka bi ntwa musima enti ye hokaka no ma se bi bread and sem no ye dey asunje ni e dey ni fam e bia bibi kakra watire was pawo nkura numpa ne sebi unadu onye uzedu kura na da zai de ga na yi na we ya sa to no ntia bese se mako se de eken ye nhwe tire so hwe se bibi watire a ne mpata bi no mbaji a munye mpata ne be banya nfa hodi de asipi me insha papa me nua be ma within the baby akasa free Akoma FM 87. Hello within the baby akasa free hello
Hello, within the baby akasa free. Hello. Within the baby akasa free. Your friend is Reverend Akoma because she a attentive. Reverend, yes you. You, mother say, no matter what you want, but in fact, me a hoka class because if you in your bemano, a quaya, then can say, everything I didn't say so what, me trekan say obi kura na say sabi abodi kura da baby a onipa bi kura tumi hu ne mobo na onipa wo da abusuam enti ye betre ye ti bia no abusuafo ne fa wo nansi fom na wo mo ayi nua ba mai e maye said ye be ya wo no so betumi akwa aba na wotumi ahwe abusua ye da mo ase na me sha obi bia nyame ensha papa me nua ba ma udi ne baby akasa free. Within the baby akasa free. Akoma FM. Epacho meet you. Epacho you never made an answer Maria Hopa. No fun when ya Monko Bana Jonaja. Onyana moto wai. Namina Bema no brepa. Nyame ensha papa baby awo bia no ye nua bema no emfoni no ena ye de atoso no sede ne nan no ese aye no na che se wanya nan mienu aka ne nan mienu ama na ye nan ontumi nante sa age se wo de crutches CB ena nante ya reho sempa within the baby aka se 87.9. Hello, good afternoon. Yeah, good afternoon. We are from Benjamin from Kasaki up near Kingan, the American expression, equally recipe for no or no one should not into and come on Navigan, come out with a management. Yame and so anyone snap papa Kafra. Hello, we didn't baby akasa free. Hello, Patrick Kasafi Shama Junction. Okay, mommy, yet you. Oh, me I can say a pananke me chon function way. Open uncle nature offer and channel me that say. Within the baby akasa free. Hello. Within the baby akasa free. Hello. Me pacho within the baby akasa free. I just a penny there, me 33 years. Yo, yet you. I papa na semno. And I'm a better about to be better about the years more for the answer is good. And to bet me a company in an uncle on my year now. Me da say abrofo no onim ho abrantie yese omo odua yankwanta eya no for kapa 87.9 ba ho sai bi ho a ombe yenti e behwe se obetimi akwaje within the baby akasa free Marco we dey wa wafazi wadi nya Robert ameka sefi kochun kansa na unu ebe ma so meka jeso chiapa ayinbo ta tetutu waso to nkache na kake mi Kenya ni se wo hwe inu ebe ma ni na ya ade wa kwa haji wa Ghana ha ni e ma go se wahwa se do aba ni ye mistake kura de ka bo a ngo be peja wa kwa hospital no ni we je hokọ nti sa de ni ye no Ghana ha ni de me do be bia aya na se da muasa nti se do aba se bia wo ye mistake no de ka bo bia bo ni ko hospital e bi kura na nipa no ne we film na no wato ne bibia etumi akama ba ya bo pa man se ne na no obetumi akọ ne bibia ayakama bibia ayakama nyame ensha homa ne so aye hye nanso ye bre no aso sabre de ebusua pani samia champo assurance pepe little Mohammed and afeiti mu nyina betena se na wo mo de Akoma sports the powerful sports odi ato aso yadamu nyina se ama mo enitie ne hwe